Roa, and yet Yaji, a good process, and move for some. I have projects and what you hear by Jibre. Now, I can carry you to me, Eddie, about where rain some dear. A dorsum, a more ya utibia every. Yabako Kumase, a year China more, ya, a jatu moves and tacit diano. As for Sabra Baker said no, Mario, ya wokumase. Ako bom pempe kakra, ho ya teatro dwa ya wo chese afibi san yo we dey entwa yikura. Na sa ejakro ya bi ena no pa ya kwapon Nursing and Midwifery Training College wo hono mo ehon so ejadam. Azonfo ne beko agora mankron. Avro so mo ban se fie bi a ye jato mu nam so manipa ba ko a odi akotiri wo mu wato ansie do. Na Australia wako boss to bone ewo Bema Camp Accra no Pharmaceutical Society of Ghana empanimfo aba wonom so abekasa ediafa ho. Adehye kakra ni afrobia ka ho ni nyina ye kase bo. Ya beje ho bre awei na ya pensem na babia obia ohurudie di mu akotere. Wo mo ya brane e so mbetiri hunu bedwa mu ene etwobo nyina so de dom ene ebo. Yenti yentumi nkwati wodom wo se yi wo mo anim kira adasa na eja akwa na se apiafo na yedi ma wo mo. Kwajo Brokon Enterprise was so crossing no true no daba mountain submission for Rako Meshado, Bojuma papa. And when I'm young, Sissim Yaw, Big Rodman Peduado, as all Yari, me Yarimentia, poured him there, Sans and 7 and echoes with Peduadmo. As on for piano bounce to Fitch Crodon, Ebubusia near, and Koyi, Hatiakem, Ubobia, now Hotra, Coco Yatia, pressure, infection, sciatica. Samso na bia bema wo mreyo ya konkran no adwoso oya sa oban bedwada pa emsofo edro ya to ahyetam ya ye promise about you pray from hot one po sakeba mrum apidank mrum Mr. Bamrum sa pharmacy patas block house Otec from here jaku ha time from oboase tachiman free from edwoso abranya sabia nanim ho no Fredimens herba benya biotumi ato dani herba so benya top amazing herba ta former tedis abrosana ni mu hono a memo fana baby atonton herbal dro ubowura mu na waka o kurase nu adro ni ama obi no ato na de ko number na 0244470067 na woni mpelifo akasa brokono wa nefa ebzofo perfect service mu no so na meka wo sankura no bo aworo mo pa jes na ka je atom soronko edunti we wo mu wo na siri wine ko sike eye JHS no na yede ma wo mo yo English e wo ho besi kwan ko JHS free sanso na history of Ghana me abetwam abakose ma woro no nyina no besi kwan ko 6 RME e wo ho besi kwan ko JHS free computer no so wo ho KG1 ko si basic 6 creative arts so ho 1 ko si 6 science maths ni nyina ta perfect dey na ye ene de bo atwi bes no twa bu kwa brema ni nyina ta no maka ya nche mu na siri wan de kura no ho bu a sen kura no de na ya ibu kwa makoda hwe foundation no an beboa enti unya perfect dey no na so na sene na wo kon cancer one way JHS so ko si friends so English ho social ho science RME computing career technology yes it exams questions are raw mock exams so ho terminal exams so ho midterm exams so ho kumasi fo ye ko aputu je ben station no ankrobata no sanso na nkran so a dan so man first upon no moan afana ba bia tonto busubo romance perfect na eni amobi na wo de ko number is 0243299938 ana 0540755465 SHS online aba abusua wono mo kire se wabeyi ohaw kese ane de fira wo force wo omo na aba ye kwada ntamu suku abra ye nkoto trunk to chop box wo se trunk ne chop box abofra no koto de ama no okọ school ni wi anfa so ba ko ebeba so ama na ode beba fie eno ani so nkuru nsu ekoba ne sa ha adwene entu wo se ma won kira abofra no ade e wa abefo kwan so wo wi a wasi nso hwe no wo betena se bia twere enkunimdie se ti bia ebeye ne dia esanse wo beyi sa aka hodo nyina de fira wo force onti osi twa sika kuma bi na won kira abofra na de obeye ne se obepa fidie badwuma ni bi na odi ama no na wonya ahofama atena kire wo fie ne a kire na de ma ne o manyina kwankan sanse nimdefo na edi sa adwuma no wo se sene oba na ho keka te wo ne nwoma suamu no hweso na fa be ya admission ne ma no ne se nti na wakichemu wo mfie mienu de mfie miensa na mfie nan enti abofra na ho keka no na wagina so agya admission na ma ne o manyina kwankan se tie bia ne mfi dodo ne nkɔ na wie ye no wasi so hwe no wɔtwera enkunimdie mapa ana ebeye ne de akoba ne se ni gie na aba fie 0599022998 ana se shsonline.edu.gh ayententan fidie ne so betumi no mato kese ewo ho vitamin kanom ne no ewo adwaman so abusua we no esanso ye aduane mapa
vitamin ka mpanyimfo atena se ahunu sɛ anom ne ahodo anipa nom kɔ nipadua no mu no dodo na de ɔhaw na ɛba esan kala ɛnei adɔɔso wɔ adwaman so nti kɔnom vitamin kini bi wate ɛno na nuanunu ahodo ahyɛ mu ma yɛ kɔ nipadua no mɛboa ɛma nneɛma nyina kɔ so fama vitamin kini na caffeine nsɛm bi animu soya milk drink na ɔno de aba vitamin choco banana strawberry ne nyina bi wɔ adwaman so ɔno mo a wanya calcium kakra omega 3 6 and 9 protein ne nyina bi ɛwɔ anom ne mu a yɛgye tum so nkokwan so ɔman Ghana yi mu anom ne we na boa nkwada boa mpanyini nti store mu hɔ fa bi gu hɔ fie hɔnom fa hyɛ hɔ ma na mo ama nneɛma nyina ɛnkɔnkan fama Elsonfo wonom na so asena wie ya yɛbɛgye brɛ na yɛbɔ mu ade ko atomɔnten so sɛ susan bɛ ɔnam gyin kwanta ɔsɛmidi mu fɔmbra na menhyɛn awie no wɔ French boy sakon ɛde sɛ mufo pani na danapia kan ho bi papilo ka ho ɛgye ne boaten ka ho bi no ba ka ho bi ankre sam obu nyina sa akɔde akosua Sunday nom ɛna nyamsɛm mu a bom nyina kan ho na kasɛbu yɛ dɛdɛw mɔnten so ɛkan tiama bɔ ne mum asomfo no ba nu kɔkɔ ba ko tuntu ba ko asona ba ɔhene kwabra boaten minimia abrewaba kofi chumesi afin sabunu chebun edi Asem Beba Dabi. Asem na nyaba adehye nye ne ebo apakoyo na mom asem no asi yeso ye nsem twerefo panifo hwe na esefatase kan ya ne agyebrɛ ne akenkan jiwe de agyebra kan no anya de edimu akotene no bi na kumase ya ɛna yɛde kase bɔ no efire bushafo santase ne nkwadom mu na nsantam kura ne yehunu sɛ China mo ba ko bia yi ne tiri wɔ hɔ owura mu achai cha nyoma edwoma Everybody fitire ko kantiri frosoro na no ma dia yi ai sese bunkam so a anya asem kuma kura na eno a fofi wanto ata no dwabɔ mo yete ya Sodom ni Gomorrah jana hri so wo ho ejande fananana mebusofo eso ani so ka kire kura ko ba sa na chesa wrofo na asi no na wo bra eja no hri sa no yi ni tire no boba ya na wie mu wo se nipa ya de ato ne ni no ya bo ne ye de ma no China fo won ne adwumafo no ne ade eno nti nam so man kuma se me yo Richard Kwasi ofori bo di ageman dodo no enfra no ha kizuba me yo no bobo hwam na obowura hokoma mo da kana nsem ka se monka fra wate na de ba de so sene me ye ya fa bi ya san yo entwa ye kura se etumi eba ne sa ebsonfo yenkonko tie zuba obra obini China mo na woni adwumafo no mu awura nom ebonkomo na yetimi abre how be say it and we better baby anu in these 6 months kwa mate say ne yesi kan ye bi tete ye you know mate so mo ya attempt say omo dum no ena edile omo man fire for no enten ena mate mantem wafo nso eso asem but eno de ye de ye adwuma sese ya enyi how ne ba obi a be ka de onim na yentwema 574 no enye adwuma ba this one we have lost it but the other buildings so the other investments so ekwan be ne be fa so a ye be prevent the fire from extending to those one. That is our main focus. It is your other rape equipment now ever the excavators these ones on my compromise now down so we can have easy access now baby or see do need to go bit media 3 days because ya ampe appropriate means and so ejana no na yabo de aka no ba ye wia ye be comprehensive investigations na ye hu no kwan ya be ba so it's a sad situation. Several millions of dollars go per year almost 300 directly and indirectly almost 3 in the area the how can say the abe Eljonfo Kinzuba Mayor Kumase enu yete so de nhwemu wo bra wo kɔ wɔm na so kɔ hyɛ wɔm den sɛ de asie no de asie wi nimum de aka na yɛbɔ ɛho ɛban na Eljonfo wo bra ɛkɔ so san so dum judgment kuo no so wɔm so di mu akotren ebi yɛ nya asem kuma kora ne wɔm etutu anamon ɛkɔ yɛ ntem so kora no wɔm kyɛ sɛ bɛ no mensa bre mu kora de na kyɛ sɛ wɔ hɔ tentem so bɛ no na hɔ no ha ti wɔm dum jana kɔpem sa amache bɛ donko Kransa ne jano edumu na panipa ba santama ntam dwumya edwumakuo no a wono na we panipa kasamafo DO2 Peter Deck wo chebredi twidwa ya wo chemu se jayo jai bo mu se de ejanesi ye wo mu huru bi da na wo mususu se nyoma ne akande chemicals awro ye a eye nyoma wo mtonton ho no na de ma ejane yire so pa and fast tenders awro edimu akotren ya na enya asimkomom chese num awdro num na we kɔ wakɔtwe so diaba sabia tinbrante ne de wo gina wonan kroma so ye dwumaden wo bra ma onu gya no etomu
Krobea 319 and a yan in China City Mall. I was Santa run about in Tempana and I was say, yeah, this party attended open for nothing. A man Baho. There was a home for assistance. The my attendants baby and some every count, the rescue man and super count. And my middle cases are made here. Your bridge and I say, I don't under control. The report, we have any casualties as we speak. The report here is suggested, sir, but some of my can on the call no 319. They withdrew her by 331. And take here time, say, and they withdrew her. Yeah, and check. Send a man for a canon. No one way edge more no try say or more bedroom journal. A G and Simmons or more prayer. In see. Sunny see. For Penny Edio to Peter, ya Obas and Mantamo Casa de Madame Judgment. Hosem. Now, ye twaso, ye cockapon, and no ever have for Mantam Numu. Now, copon nursing and midwifery training college, and none of pay a honso a manabonic say, a jenny be demua, and yansam ketwakra. Na dum judgment ye war kukum, and na HSA, and none of pay bobbers and non son upon whom minute be do. Ana wonya call the free school no mu say e jet the school no mu ni da ketwa enti wo so wo yedo betumi bia na manimu ya oba na obeboa eno na kan hu bi no mu so frɛ mu nua no mo go so enye nonso bo pa ho minute be say aduasan de na go so dum jadwumako na afi kukum dum jadwumako ni nyina kopie mu okwapon school mu ho no mo a wo koyedo betumi bia de boaye e bo be say no nwotwe apa ho minute aduanan enum ne de na kyese o matumi aya ma egya no abafom pa nondu boy ye pa ho be se minute aduasa na so madum gya ni nyina na wo kire mu sa egya no efirase e wo abrosan ba ko bi mu edan ba ko pe ene gya no sha ase wo mu nanso dan sia atoa so ne de egya no sei honomo animu nuoma nyina nanso wo ye do betumi bi ade boaya abrosan no antoa so ankosoro anase amba fom honom na emu madan kransie eto mu ne de emu nuoma ene nchense sili ni ne wase ni nyina na abanbo ni kire mu se adesuafo wo suku mu hono de emprempren wonum nyina ho ya obia ho entochema wenu ya ADO1 Adawu George ya wono ene kasama dum jadwumaku ha fomantam no mu ene ode sansem we nyina tudwa na wo wie na asem no na wo kire se de nam so kofa agyi ba ye de wono mu nyanhunu enti hwehwemu ahodo gu so ekoso a wode ehwe ehuna de kropote nam so ekofa ase agya no ede ba ye to ansem ne so ana ye ba kumasi Krobea yimu na tafo circuit court no akwa setena America krani ne beto dwa se adantamu suku bi SHSB ya wo headmistress suku kase pa headmistress awoda no ede mami bi nsa ahyebo ase wafa kuntuna se kwan agisika twetwiri die 560,000 Ghana cedis ede free mami nsem Priscilla Kodua ana ye friend do na abɔ ne mrane se maame kra enkane na wo ye adwuma wo Newmont Ghana Gold Limited by mprempren kasa ide maame wo fi a onye adwuma bia ya headmistress wafa nyansa kwan agye sika twitwiri de afiri ne nsa eno na aka hu bi na ne dai tafo circuit court na kwa setena wasa asem ne so na koba ne sa ya mane boni sa akode Samuel obutu ho no mo ye kwane nchen wa homa so ne nkyiremu aka no wode asomye sa akode awie utime nka memo ha legend ko bi na umpom te san menua nango pa no pa na umpe po adom boko tafo circuit court ona obutu ho no mo edian ana ekoso ko bi da wodi ka ya tuja no enche bia ana pa ma ne ko yi enso ye bima ye ti ko yi na asem no edika ko pie mu court no e ko pie mu e wo Atasama circuit court le mu no enne ya me no ka sei tafo circuit court no na asem no ababa to mo na so a chiji pa na kufi ene court no eko asetena no is Anna Festus Fovi Lukulu na etna adwamu ene ya asema dia tudwe no wotena so na ebra asem no ebeto nanimu ape na wonom echiremu a attorney general na sabri me no kata yi mpempre no wo ba be so asem na wono so atwa asem no eni so nina ene se maami ayede ne ho asem atugara ni no sika wono agi edifiri ye maami ho no eye Ghana sika no 560,000 Ghana cedis
na nhyehyɛ mu nso no ɛkyerɛ sɛ ɛkɔba sika obi ɛbɛfrɔde obi ɛnso ɛsombo ɛsɛ yi a anaasɛ ɛsosɛ yi a na ɛsɛ sɛ ato no gye no a ankasa ɛna ɛba ɛbɛhwɛ asɛm na ɔka na wɔn nso ɛde yi atu yie ɛno nam so ɛma ɛnɛ no ato no gye no a ɛsoma obi ɛde firi ne office ɛna ɛde pie mu ɛwɔ tapo circuit court ha wɔn nso aba abɛgye asɛm no so wɔn ankasa ɛba abɛdi asɛm no ɛsan sɛ sika epie mu no ɛyɛ adeɛ a ɛso yie paa nti no wɔn ɛkyerɛ sɛ wɔn akwan na wɔn ankasa nkɔyɛ fresh sheet charge sheet ya wɔn ɛde ba bɛtoa atɛnni no nso ɛso nti wɔkyerɛ court no sɛ wɔn ne kwan ne nyame yɛ adom a ɔntu mfa nhyɛ da ɛne nam so ɛma court no nso ɛgye tum sɛ ɛne na saa ne kyɛ di a na wɔde atum ɛsɛ wɔde asɛm no ɛkɔ November bosome no ne da ɛtɔ so edu ɛnan ɛyɛ 14th November 2025 ni na atɛnni no ɛnsan ɛmɛta so abra attorney general ankasa akɔfa ne charge sheet na wɔde aba ɛbɛtoa atɛnni no ɛso nti kopi ɛna ɔbɛpie mu wɔ Kafo Circuit Court a asɛm no sei ɛna akɔduru attorney general ankasa ɛna ɛba bɛtoa so na kopi maame a yɛde ne wasɛm ato dwan no wɔn akyerɛ mu sɛ wei ɛyɛ case a ɛtɔ so baako mmiɛnsa ɛsɛ ɔno ano ho ɛyɛ fraud case no baako mmiɛnsa ne mmom no ɔbɛpie mu a attorney general emu mmienu ɛna attorney general ankasa no ɛba abɛnsom na wɔdi asɛm no nti baako a ɛka ho deɛ obɛgya adi ama wɔn mu a egu so a wɔn edi asɛm no na wɔn atoa asɛm no yie no ɛnso kopi maame a ne din ɛne Priscilla Otia ya ɛdin a dodoɔ no adi nim no ɛne maame kra no na sɛm no mpɛmpɛnso a aba bɛdu ɛnso ɛni kopi saa kɔdeɛ mo na Priscilla Kodua no ɔno na yɛagye ne sika ana ɔno na agye obi sika yi Priscilla Kodua yɛde ne wasɛm ɛto dua no kopi ɔno ne maame a na wɔyɛ adwuma ɛwɔ Nimont ne mpɛmpɛ a no kasa yi no wɔte fia ɔnyɛ adwuma biara enti me sisi sɛ wɔno adwuma a wɔnya nyɛ no ɛna saa bere wɔn ma ɛna wotu nkɔfo bukata saa enti Priscilla Kodua no ɛna saa bere wɔbu obi ɛnso afa so a ɛnya asɛm ketewa koraa kopi okay saa kɔdeɛ ɔde yɛate ma yɛnya wo ne kɔ so di akyire deɛ bɛfiri mu aba ne berɛ sɛm yɛbɛsan ba na yɛabitie de abɛsom yɛtifo so na yɛnkɔ akona nsaba sabre ya kasa yi no ɛhɔ nso fie bi a yesu gya tom bru ya nya sem kuma kura na dum dwumakuo wɔrom tutu anamo bia yɛsɛ de ombetumi bia de aboa na wɔrom ɛkyerɛ sɛ duba ko ɛne fabre mu no ɛna wɔn nya ne tie kudu hɔhwam wɔn akro yɛ no na kyerɛ sɛ ɛda baako dan bɛn wɔtwe dan pɔn wɔtwe ɛwɔ efie mu no wɔn kyerɛ sɛ baako wɔ hɔ deɛ ne gya dɛm bru a wɔbɔ mmɔden bia sɛ saa dan no deɛ ombetumi adum gya no na saa dan no ɛne nyankrompɔn wɔn fɛfi akɔyɛ bibia wɔ hɔ na nipa baako bi dɛm a wɔn deɛ egya no tumi ɛhyehyɛ no ma wɔto a nseɛ dɔ enti saa bere a yɛka sɛ deɛ wɔn kyerɛ sɛ saa ne onia no deɛ wɔn tumi ɛnya ne nkwa ebie mu na wɔn kyerɛ sɛ biribi a wɔsɔ mo yɛ deɛ wɔn ankwati wɔn tumi yɛ bibia na mu nipa baako a wɔwu yɛ no ɛna wɔn kyerɛ sɛ akɔyɛ agorɔfo ɛsɛm na wɔn kyerɛ sɛ wɔn tumi nsi ne pi nti anase kofa bai de magya no sɛ we can dribi ne butu ye ekoso atade bi mum anase bi kura no a ayi asodum bi na bia ko sodum ye na bia sa so ye kofo haw bi ne amane e de eba ye nti wo de wo mu esi ne pipo sɛ hwemu ye a ye sɛ fata bia no bi begu akwam na atumi aboa wo mu da mansan so ase sɛ ko ba sa we yi wa sutire ma odi brikatente ba ye duru ho bre sɛ mu ntem so etumi edum eja no nti papa mu no sa bia no nkutamde be ko so timamfo na afei ye dum gya dwumakuo sɛ ko ba na sa na etumi aboa ewe adehye ha na ebrama kwama ye de dumienu kasebo ne nyinada ade yasisa brebere no awiedu se sore ma akure bodin kai ne nyinade eto so asomfo no be meyenu ne ba ye an ade kasebo ne hwehwe nyina ade ebrewo busanfo kokko ba kutuntu ba kwa sona ba ohwene kwabena boatme ne menua abrewa ba Kofi Chumesi Elson ye so de no menua ba ko okumawu nana agei kumawu ahemfie nana agei na birthday happy birthday to you agei bema na agei mo kumawu dia wo so focus pa de mabere matwe bo akodua menua agei happy birthday nyankopon nyi wakoma so de omomfra dum nkwa dum hye bia wo ye bia no enyenkundi emfama ho da se bro akra dia kan nyina yo dia
Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Hey, unia, Pavi, and the Plaxmox mixture no. Malaria dronana. Ani, say an answer. Ubeje the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, hepa plus mixture no. And what do you swabba? Cynthia, I was so immune system. I strong the beer. Anti Pavi, a support to immune system no. Na Plasmox no so malaria. Malaria symptoms. At a say eti paye. Afia, one more tour, and 1 numsa. Achakura 4 days. Na Pavi, and the Plasmox mixer. 1 nomono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa. Pavi, Plasmox. And Hepa Plus Nina. A pin for a battle more manufo. And Quadawan in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje den kra to yatum. Hey, opani. Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oma me koto obi ma me mano. O wajajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo and a tre wa nwoma bia. Our crèche, nursery, any KG, books bia bi. And our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. A free basic 1, equasi basic 6. English, a free basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so or nina bi. English nom and maths nom me say. Books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval. Into your battle bia koto bi maneba. Hey, and na so we die. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na enu kura die. What table no so say we say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so e here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dan so mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapade enoane hepa plus mixture. Pavi Plasmox hepa plus mixer. To malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden ba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well being. Abusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so we Hepa plus wife na abo no Hepa plus mixer ma je ready pa Pavi Plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie bi ye ka o pharmacist and herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer mapobudra mapa FDA aje den kra to yatum. Me do for pa. Me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de me nyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de etie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni yen kasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me atena fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wo mbra.
wote no yie pa. Online high school abasisi. SHS online and the online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi si yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Awofo, me ma wo sentimi ense twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ni edikan SHS online e wo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Enti eboa mo ba ne nya abotre sua de se ne ono ape. Etasumie no, esan se ye online school ti. Awofo nse sika bebre entoto provisions. Ene niama enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne ekeka ho. Tuition fee per ena abetua. Etosumie nsa, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina aye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ni ewu hia odi besua de wo SHS online aye laptop computer, internet, opepa ye disua de ena enkankan ahohye so. Admission cost CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama obani fa no ho nhyemu nneya. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalendia. Chen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kokua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumadi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afofo kokua mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yɛbɛma wo nkyerɛkyerɛ a wodi bedi w'adwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi yo akakune bete onua ori abe akusie a oti Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao. Adonu mubuhura ayeye ne na asienka. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma ne doso. Nanso yo jamen 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Otec nyame ma wonyuma no enkoso opania wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi atia to obrani ho hwi ya sɛde na dia sɛ na dia so bi bebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan Iwonu tuturo anso omompa aba omoda subusua eye wadwuma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na asie nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonye nkire segmani tumpon no mu tumfa botre odo Otec 1029 FM e futu se mayo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni mase nya sa na omoke omo ka se adwuma na omo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kataye ne ya na omo papa nka wo mo ho fi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ no odin baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen I say amanfo akabia Matina omafutue usum say adwuma sɛ yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo yere a one ne wɔ hɔ yi waa ɛna wo babaa no ɛwɔ fie ha a wobɛpɛ
Untu. Tunan untu. Mate. Say also be to ama watch. Mate. Okay. Okay. Mate. Any das. Aja nyamenshira. Ami. Me da body ase. On a boy asida tosumi no enkoma mu mpanyimfo ne wa bejafo. De tosumi ensa enkoma tiefo no. Se me da tiefo no nso ase. Okay. Me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mo ba ne se wo kwa awale abisa kwa misa na se wo komu a Asem Beba Dabi kwa awale Otec 1029 na ye yin kira se wa misa nyame a na nyame anyi a nkira se oba we na ye wodia na se wo hwe ne tu ane ne nofo na nanim han na se wo di akire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwe yie se obi kwa awale a o misa nyakopon se wo ni nyakopon na se busum na wosumu a se wo kɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo se oba na wo kɔ wale no no se ni se ayema fa anyema wa na wajai Abraham ka kyerɛ na ko an se onko hwehwɛ awere bla no no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo nyakopon kyerɛ no oba pa o se oware ma Isaac na Isaac anya ayere pa one ni tina good timi da radio ase yes ya dase na ayi oma ya unya wo no ne wo mo da no eya ehefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we has BB side one ehwa ashawo wo ho Otec 102.9 FM. Enti wo kwa Asem Beba na ofa so hu se we mo ya ashawo fo. Oh mu jeja mo na be flow. O ja o bitimi ka short. Won so be ka short. Enti wo kwa na wo kɔ de he. Na me kɔ de me ma won debate me price no metimi. Enti wo price no na wotumi kɔ say. E bia 40 cedis and say bia 50 cedis bi. 40 cedis. Na watua ana satan kura na satan kura 20 series kura ultimate tria sisi na asane bo soro e say di asha wo de bo kosoro omo so atutum so matutu first and there say first we kita 26 kura na Otec 102.9 FM ba sisi de nyina ne bo akosoro sisi kire wunya say 50 series bi at least kura 50 series e bia this e bia onya local one bi dia in local on say o ma bi wo like no men kan say no ni levels ni share ni so bia ana no hu se bia no bia o share o fan ge bia the form ni gina so bia o normal one slim girls ni bi no this year wa shawo local wo ho ena de hin na enye local no de enye local ni hu o ma hu ni form na wa tu se we uni ska unti wa ka so ntimi nko unti take wa tu se yes o kwanya de o ma chance ko ana o short dress mi kura na otimika se onya ni type Krobea nie Eso omo munye local ne de omo nu gina so omo de omo yim omo no so je say ni first me the local one na me ko but omo hu omo otimi se form we de car escafo la ni bi ni de me na won di intimity am nko na o ko ho a eya enka unya omo munye local ne bi anka ope o me ko na ni de be bo ni ase me kwa sele mi hu beto mi kwa na pe nu oba be da mi hu beto mi enu kwa ni ade na e manage o ni oba da ade na unya free mi no oba da dia ase like mi hu se mi hu to mi ase mi hu se adwendwen no esote ana me ga se ntam bi adwendwen doso enso ka ho nti so ni oba da dia na mi ase mi hu ato mi na sa da wie na mi sa tra se jimsen na ma de makwa na nso ya chance mesa akọ enti wo de da bia mi say da e de bia this miniska ile Otec 102.9 FM jatabibo ile jatabibo jatabibo Aja
Wabra Boemo, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Otec 1029Fm. Asem Beba Dabi, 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 Nasara wabina kaya minyami beye frara woyi mo Buaya naja wasri buenyo Nyami Yeno na mampara yenyo Waine ya chanwo Akinkawe ya chanwo Krobea niye Krobea niye Akenka che babu smiase Wenya nusu ye beka yawo Eno na sawama Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Krobea niye Eno na sawama Sawama Nyami sawama Kwa mi abon kwa bo wo udin die wo onyame onyame kwa so bo ade wo ni awurade obu ni tedi ampon yo Krobea niye onyame kwa mi asa Krobea niye obu nyame ya ogura yesu ko onyame nyame ye nya wa ni amen amonso mo we nyame ye uto nsuo na bo awia wacha so nyame wo ni ma epem ye jado ni ma epem o dasire ye papa do ni ma epem o Nane nyangu poni ewen ma epemo Krobea niye Krobea ye ya Krobea niye dasibre Nane nyangu ya ye Krobea niye ewen ma epemo Oduman kuma nyame wosa yeye Okay awiai oduman kuma nyame eyewudin na ayeye enka awiai oduman kuma nyame eyewudin ene naase nkanfo ene ntontom yedema arafo ne adehye ene eyefiada asedanka awurade nyankropon so ode ne fie enso asan dom yen ene eye dafofra twedi ampon asan hyehye ene fie eye October bosom ye busumi dui ne da etwato ewo mfimpinu ne aduonu enum awiai yasa hia bio na nedai ye ba besom ye kase ye besum sayia na ya adesua ne ade kiredwumadie no ene ye de besom ba bibiara owo ena awiai na wutie ye ana wo hweye no twebe wafidie no awiai ye nyina ye besoeso yadwen e de afansem hodo a aba yanim ha ho na ye nyina ye tumi atu anamompa e de aboa ama no yie enso atumi aba enada yi a yehia yi sa wo contentan ne so a ye live e wo ye social media platforms ne so awia yi sa wo ba Facebook ne so oko YouTube ne so ana TikTok ne so na wo hwehwe Otec 1029 FM Otec 102.9 FM a dwumadie ni stream live obe join ni na wo join ni a obe share ma wunianum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no o de batum e wo comment section ho e de amaye ye beje na yakan no kama wa fidikasie yi so amobi anso ate wonka ena wi akro ya anso obehye na wa comment ba bi a wodi free a wode ba no wadama eye ma wure mfi faka hu bi na fatoso na yenye awia ye wo yenuanom wa mahodo so a onom nso wabo ademu abiebiem dwumadie ye live e wo Be Love Radio ne so Spain and Spain fo a mo monitor show no nyina Nyankopon hira mo nyam kese na ontutumu anamo emfansie ene wo ba United Kingdom mining so mu a ye wo GN Radio ne so ye wo Patmac Radio ne so ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brini Radio ene ye wo Sahara Radio nyina so ene wi amu amo monitor yen efri UK ne so Nyankopon enyem kese ene ye wo Kings Radio
ɛne ne TV na no de yɛwɔ Paris France abukyima ni mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno nso wɔ Denmark ɛna yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM wɔ Columbus Ohio United States of America abukyima ni mu ɔno nso aba de mu abiebie mu a dwumadie no ɛtwagu medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛnɛ ɔgye aman magyemadwa apɛsɛ makanana magyemadwa awia Krobea jata mene wahyia ɛwɔ afidie so a yɛba bɛsom yɛba bɛsuesu adwen yɛba bɛtoatoa na yɛhuna awia yi baabi asusan ɛde brɔde ho no ɛnso bɛfa information centers a mɔfa yɛn ɛna awia nyinaa Nyankopɔn nyɛ mo kɛse na ɔmoa mo ɛwɔ akɔniasa hodoɔ nyinaa mu ɛna me wɔ mabedwafoɔ ɛwɔ afidie yi so ka me ho ɔbɔ adeɛ kyea me wɔ ha ɛgya kwame ɛnso wɔ ha saa nso ɛna gyataba ɛna ahyehyɛ dwumadie no nyinaa ma na awia yɛde ba bɛsom wokɔ ntentan ne so a kwadwo demo ɔno nso ayɛ ready wɔ hɔ ɛnɛ nsɛm ahodoɔ a ɛkɔ soɔ ne deɛ ɛbɛ nyinaa no ɔno nso deɛ atum ɛwɔ ntentan ne so ama mo nso mahunu deɛ ɛkɔ ɛnɛ wo nso a wajoin ne wɔ YouTube anaa Facebook anaa TikTok ne soɔ no yɛahyiahyia yɛma yɛn ho akɔ aba ɛnɛ yɛ fiada yɛnna awurade Nyankopɔn ase yɛnna ala ase yɛnna totrobo nsuo tonsuo no ɔbɔ awia no yɛnna nase yɛnda Jehova yɛnna nase sɛnɛ ɔde ne fie ɛnso asan fam yɛi ɔba de akyɛ me akɔ aba yɛagya akra mpom Nyankopɔn adom ho yɛ paa na so so adom krona Nyankopɔn ase ebi kura me nso aso me nso me so ɛma ɛna wie yɛasan hyia bi osi yɛba bɛso ɛgya kɔ me wɔ hɔ ɔnana me wɔ paa ɛnɛ yɛ fiade o nanso deɛ mɔkyiri dwa bɛba sɛ sɛ wokyɛke ɛnɛ yɛ 31st mɔkyiri dwa bɛba mɔkyiri dwa bɛba samalefo ne deɛ bibia bɛyɛ kama ɔmo pa yo bɛdɔɔso nipa da sɛnni nipa mmeretia nipa mmeretia daasɛ bo a yɛka yi nipa nkyene boɔ yɛka obi abɛkɔ sɛ woba wamfa hwe ama dabi woba ɔbɛko a deɛ wobɛnya nyinaa sɛ wosan kɔ a wosan gya hɔ saa ne wiase teɛ enti nipa da sɛ ne yɛ asusu prɛ daasɛ bo a deɛ wo prɛ ani brɛ obi tumi kum nipa ho obi twitwa sekan ho obi hyi obi ase ho ne nyinaa yɛbɛda ne agya o yɛmfa nkɔ ni nyinaa bɛka mekai me wɔ fa kwamna kwa ati wuyɛ ɛna me hunu sɛ ewiase deɛ ɔbɛpre apɛ ne wɔ asase so bia no ɔbɛsan agya hɔ akɔ no ɔyɛ manse panyine o paa ɔkɔ boase a borɔno bi wɔ hɔ yɛfrɛ ne precious ɛhɔ na no ɔno ne yere ne mateɛ kwamna bɔɔbra nanso yɛnhwɛ o saa berɛ ne yɛsusa mfidie a yɛde bɔ ayi ase ɔno ne kra ne deɛ firi aburukyire bae na ne fɛ enti wokɔbo ase a Frank Asante mfidie sɛ weekends sei yɛ buki yɛde kɔ akɔyɛ na no wɔ mmeranteɛ bi a ɔnom nso saa tam Revival Church ɛno nso wɔbo ase na wɔnom nim love band no bɔ ɛneɛ me nana bɛma wuyɛ ɛyɛ wɔnom ne ba no ɔmu nim nnwom no to sɛ wɔnom tisi no ɔmo to mempa baji na pinti wobɛsɔre sɛ wɔnom ti gyina na wɔnom to yɛ asapɔ nnwom woyɛ hwan kanka sɛ wɔmo to wo haw ne sɛe deɛ maa me su me nana baa kɛseɛ yɛ saa nnwom no wo haw ne sɛe na wosui wɔmo to ne live o wama neɛ ne sɛe ye mete hɔ mebɔ m'ani na wosui biribi Yehowa yonana waye di wunsem nyina nyaminim saa nyom no sɛ wo haw bi na to wa brasenu anase samani hunu bi na to wa kompai bom kyerɛ sɛ wiase a yɛtie ɛnyɛ yɛ ne honam na ɛkɔ ɛnso yakudie nyina ne mpaebɔ ti sɛ wo fa mpaebɔ a mesui
saa ne wiase te saa mrantie na kwabenada ho no ono a ofa ye ma ye kɔbɔ ne papa de ofa ye me kɔbɔ ne maame de ono anso on be bɔ ne de yeah enti wiase ono so be kɔ obi be bɔ mo de enti nipa da sani obesoa wo bi akwamusieye da se bo a kyene so na yete se bo kora no a onzo obi de obekɔ asieye nti sa uti wiase a eya da subampadi baby a obekɔ na onipa obekɔ akoto se saa bia ye wei yete ye ka obi hu asem no saa table no entina so bi sɔre ho amanfo ano nye banu baasa ohia konkonse ko twi ko breman ene wo ka hwe wakeka nsɛm ama sesei wo bi a wontumi nkobusa wo bi bibia akora no ɔno nso afa nipa ne ho tan nana Krobea de ne ho ye mahi adai yese obo ade se na wakobusa nana Krobea da bi o enti so obo ade ho ye nana Krobea hi nana Krobea ho ye obo ade hi a nana tumi a employ ama wo nso aba betan obo ade o yeah eye bisa na tie busa nene awiei famu aba emo a ewo nsuom edoso emukro eye fish muntie suomunam fish ye wo mu different ye wo kobo ono wo ho ye wo pitrei eno nso wo ho ena ye wo yi terapia yi ni nyina wo nsuo ni mu o na ukọ ensuo ni mu a saa fish ya busua ni nyina nso onum nyina wo mu panyini pa ya saa panyini wo ka ne ho e wo nsuo mu a na ye fish fo na anya ene ye fish fo nyina eti da ubo efiri won mu panyini na no a na ti se nsuo mu ataidi de na fish no be kasa yenye e wo nsuo mu no e apply ko ba bia obi a fish ya busuakuo no obi a beye bi so ye mane ubeye bi uye nsuo mu twen ubeye bi uye tilapia ubeye bi uye catfish ubeye bi fish ya busuakuo ndie na kyese omo na nanie omo hyanase na muntie dako ena da uboni a wo fish ya busuani mu no edi mrika kona na ho koka kire na na se na nei se sane fish ya busua no emrantie ni nipa ede droawa edi yi won no edoso hwe abusua wei wo mu na no dani ne yire nra ya beyi no one ne mamiensa ye de wo mokọ wei gise wo kire ya no na chese fish abusua na ekọ emu mema yeyi won no mokonya asem keto akire se mema ne kopɛ de ema ne nkwada bedie enti Krobea Asante kotonko nso se baabi aboa ni didie no eye hwa na ogenabo so obehia wuwu a eye baabi a wudidie mekwabo mitwika hiri wanya abotra ma ho obi mfom so ene de sese wo ya wanya ntipan kwabra ne wo na ada ho no de Otec animu ne nso no nanka wo kwa akopɛ de ode ne yire ne mabedi o okopɛ de nka wono nso ne mane na busua oba nko mu bedie o ene wono nso da ho baabi aboa ni didie no ogenabo okrai se wo kwa adwuma wono wo soro ya adwuma wo furi afiri soro ho edua bi ayi no blog bi ayi no ede ne behwe fom pu eje ekura wanka baabi aboa ni didie no ho na ya no ogenabo enti die wudidie no kwane ya wonam sokɔ ene saa biaye no ya hwe ho yie enu ye mienu yanto aso na afei akwakoye sabe yetipaye e de ama fish pagini na fish da wonna na yei na dakro na fish se da ubofo o se na osisi dawro so na fra fish abusue wonsue mu nyina mame enti ya ne fish mpempem enu omu nyina betwa ahia enu omu na afro enu ogina so enu o se me na anum we na fish ni nyina age so na o se asem a ekoso no ebrom so na muntie me ka asem krope na me de akire mo sa asem wei mudi so a onipa da sani so ye bema so ye oba so ye akwada oba begina nsuo yi hu a onya munyimo emfa mo nko na fish fo na yidin fish ni nyina se na nei ye tiew
enti ene nana kasa kire yen fish nana bie nano a na sɛm a wo ka ne sɛ yen fishes ya yegu nsuo yi mu no nsuo mu na mu sɛ ye ka ya no atumu a onipa da sɛ ne durawa enya yenyi yen montie o aduane a abeto nsuo yi mu yi wa wani tua sɛ aduane we nya aduane e wɔ nsuo mu aduane ne wa asase so sɛ wo hwɛ nso adora sɛ ye kɔto dora ye tutu fam na ye yi di odidi mfa nkyɛ sonsono ne ye de aba no na ya toatum sɛ wate ase enti enye ensuo mu aduane na wahunu na wobebie wano ona wo pebi akɔ kabo no wakɔ kabo no ɛhɔ ne wuwo na hyase enti sɛ oka wano tum sɛ fish ya unya asɛm wunhyia nkwanhyia wuo wonkɔyɛ ka ewo nipa danse mu nipa mfa wonkotwa nanum ubenya ahotɔ na watena se ɛnɛ nana fish etu ne nana anom saafo yi onipa kogina ho no otodora ne tumu a onya bi ɛno nti nene na eti ne yeguo ne ya to kese sɛ bɛyɛ bɛkyesi wɔ ɔmo no dora no nipa de kɔ a na na atu ɔmo fo enti wo a wutie mie yi sɛ woka wa no tumu a ubetwam wonwu yenyi wonkɔ da obi kwansɛ mu ma nipa ne nkonya sika wɔ ho ka wa no paado sɛne nana fish kachre ne nana no mu a wɔnom tie ya adrawa entumi nya wɔnom nyi wɔm biewu no wɔn so me ka kyerɛ wo ka wa no paado na wa no ede wuwuo beba wa no ebemu anya asɛm wa no ebemu anya yade wa no ede obekɔ akoto asɛm kɛse mu ka wa no paado okɔka wasuma asɛm kwane a wofa so a wudidie kwane a wofa so a wunya usika ade kyen wakɔ akɔsɛɛ ɛna wokɔkora yɛmpi w'anim ahwɛ ihɔtena wakɔyi hɔtena ka wano paado baabi a wunya wo paa no ofiri ɛna akɔbie wa no nipa asoma si fie hɔ na fon no ne si ɛhɔ na yɛ a mekɔ anɔpa bi akɔgye paa no ofiri deɛ wɔto paa no ne hɔ ade kyeeɛ no paa no wura ne fon no yakɔbubu no ka wano paado onipa dasani asɛm yi wonim hɔ hwee hwɛ sɛ wokoduru hɔ a yɛka w'ani abrɛ wɔ ho wakɔtena bɛma isu bie na twokrodo ahemfi asɛm baa yɛ ne yɛakyɛ wo kɔ yakɔbɔ wo ka wano paado awadeɛ mu a woteɛ da bia na ha asɛm a anya abufuo no kora na wosom na wotwe ne twan ɛna awadeɛ no gu sɛ nka wo ka wano paado a nkɛnyɛ nie wadwuma sɛ yi o wadwuma sɛ wantumi anto wano ne mu wano popropo no wantumi antum ene wonne onipa da sani yi ano ubenya asɛm ano ubedi yie de anya waduane no emfa nwuram anya waduane no nya wasɛm emfa nwuram na onipa durawa no ebeyiw de obɛka obi de akyerɛ wo no ɔpɛ de wo nso bɛka no de akɔ so obi bɛka obi ho asɛm kyerɛ wo a ɛyɛ abusa ɛne ɔka me ho asɛm kyerɛ wo no wo nso ka den ɔnka wɔno ne party o ɔbɛka onipa dasani foforɔ deɛ na akyerɛ ka wano paado nana fish na asɛm a wɔtu ne nananom fish fo no sɛ wofa bi ɛda wie yi na de tu ho fo na wofa mu aba onipa yi ɛbɛboa wo fiada yi akwa kusi onkwa na nyinaa wɔ asase yi so awie Krobea wasɛm wɛnie ɔbaa de akyia me agra Krobea asɛm nie monica sa yɛnda nyame ase na yɛnkyia yɛtiefo nyinaa akra deɛ mede ka wo deɛ ho ɛyɛ afutu a fish hene ana fish pani no ɛde ma wɔ no mo no ɔka kyerɛ wɔ mo sɛ monka ma no ntum sɛ muhunu aduane a efira asase so ne sɛ mfiri nsuo mu a ma obi ankɔ ho saa na tie ɛwɔ wiase sɛ ewiase a yɛwɔ yi sɛ wobɛmu wani asɔ ne awo a wobɛnyini akyɛ ma wano nsuo nso adwadeɛ didi wadwumam enidi adwuma no akyi anaasɛ ho akra nipa bebree ɛyɛ adwuma
omoma omani nso oma katua no na womo nwe eno ho se eno mom beso womo na emom omani bere foforo afa obonzi wakoye connection ni ya che no afa ni yayi na di ana wakobu obi ni ya che no ni ya pam no ana ofa kwan foforo so enya sika wa bra enye na dwuma a woye no ho akatua ebire bia obeye saa bia no ubenya amane efise empanisi fa content bia no ya na ye kro no de sure ndi se wa ma wani anso wadwuma no mu na wani di wadwuma no mu na so so obedidi atara wadwuma ne de a ada se obedi adwuma sika ama no so yeyi wadi se wo ya abofra ana se akwada a woda wo maame ne papa na wo maame ne papa se 10 cities ne yebenya ama wo da bia wa ma eno anso wani na wa anhwe amfa eno ani di na wo so be ma wani abere sika foforo bi efira bonten ba enya wo maame ne papa sika na mom wan kasa be fa kwan bi so apɛ na wo so nya nso adwuma ye ana wo nya adwuma no wo tra wo maame ne wo papa ama sika foforo kɔye wakɔ no a sɛ ne etie bia no wo benya amane good anya kro no a wo ye oba a wo akɔbɔ adwaman ama be ma bia ma osika be ma nso ncha de kwa ode mawa daachi bi no woni adwene be ye pɛ adwene hu na aduane no wɔkɔfa ode na no bo mu kabo na ni tiye no abono na wada konkon so na ni tiye no na sa da kwansem na wa fe ne sen na nde ya na minim se enchene ekɔ ne sen ase na ye ne de se nso maku a ekɔ na ni no na ye ne ya wa fe ne sen no a ndi abusuafo yemfa ntu ye ho fo se nia ɛwɔ yɛn no na ye dia ma ye ne ntra se adwene no hunu se sonsono wonansu onum ana se brodo ana se bayire ana eniema bia ye de to drawa no efra baabi foforo na eba nsuo no mu dia asuo no mu aduane na nya bia omu hu na omu nsa ne nso na omu ntwe omu mfiri ho bi se eye aduane a ebiku ono meda se eburu ene Michelle Siedu uwe UK osi akra ya Krobea Asante ye mo hada ase sikam poma kwabena osi akra ma mo akwabo ene ya join mo live ewo Facebook ne so yankopon nyam kase no ntutumu anamon so mfansiye ene eputioja New Day Auto Parts ene yenso ye wo ewo Facebook ne so a nana ye monitor ene bonye divider ene osi akra Krobea ene me wo BTU ena me de menkra ebrewi oba buo ho dwomua adwadifo no yemfa wuni agro nana yenso ya bade mu pa ye hwew yankopon hyira mo onyam kese na untutumu anamo emfansie ene Godfred Stonji osi akra ya Krobea Asante awiama ha yenso ya bewuram bi ewo Facebook yi so na ushoyi ya dopa George no wusu ene osi akra J2 yankopon hyira mo pa wate ene Cedric Amuzu ene osi good morning sunshine awia yankopon nyam kese pa wate ene yenso ya wa homane so ya monitor show no enso edi free ha oba Sokobai Wood Villager aha ne yenso yewo ene yenso yetio etu Salom ene osi akrame so tano so for yenso ye mo ha mo akwaba ogoro mensa ene osi asio nyunufo nana ye mo akwaba eburu awia asio nyunufo yenso ya bo awuram ha ya yenso ye hwew emebusem ni o nana mi wonyina hini nkwanta ena wiai menso me wa ha be ni mabedwafo yenso ye hwew apese makana nei mi wo UK ena meeting Daniel enie Accra Stay Blessed wate ye chiamo pa ye chiamo Nab Teresa ena wasi Accra ya Krobea Asante ena ye fiada we are enjoying the best show yankopon hyira mo nyam kese na untutumu anamo emfansie good enra adafo Asem Beba yanim ha na asemu eba ye eye awuraba bi ena ode papa sofo bi eba yanim ha kire se ono mo aware emfia duonu miensa eko ababa awa no kire se be ma ne so ompeso obeya adwuma one nawo enum ebi wo university nyina se ye ya ye ka sei awade no oba ni so ntumi bio egu na egu ye no abosome nwotwe ene na awotwe mienu ne nkwada ni nyina wo be ma ne ho bosome mienu ene na awotwe mienu nie ene oba ne kofa nkwada no
ɛna asɛm aba ho ne sɛ ɔbaa ne se papa no mfi nkwadaa no ɛna ba yɛ nim ɛno a bɛrima ne nso bae ɔno nso bɛkyerɛ na fa mu die bɛyi ne ba baako danse kyerɛ sɛ ɔno no ɔsɛndi sika de si ne so na wɔtwe biaa ɔsɛndi 3 million ɛsɛ bosome no na kyɛ sɛ watua 1200 ɛna de ama wɔ mo maame wonim ɔse daabi menim deɛ menim pɛ ɛyɛ akwadaa no 6 million ɔbɛka kyerɛ me sɛ ne papa de asɛnde na ma ne fae so ɔmfa nkɔtɔ school ne ɔma ɛne yɛte saa deɛ a yɛmfra akwadaa no busa akwadaa no ɔno nso ɛbɛgye to mu sɛ mpanyimfo an ɛyɛ mpa sika no me papa ɛde sɛnde me ya mebɔ me maame nso amanneɛ na kyɛ sɛ yɛhwɛ yɛ no ne sɛ yɛpɛ baabi a asomdwie ne bɛtɔ ne yɛde tɔ yɛkɔkɔtena ase ɛwɔ fitiam efitiam asetena ɛna ɛkɔ akɔba sɛ bɛɛma ɛbɛkyerɛ sɛ sɛ kura no n'adwuma a wɔyɛ no asɛe nti sɛ ne yɛte saa deɛ a bosumi no nyinaa 12 million no ɔnya bio obɛnya 6 million ɔbaa ne sɛ daabi ɛnso nti deɛ kɔkɔ yɛ ne sɛ yɛbɛtu bɛɛma ne fo ama no ate ne ho ase sɛbesɛbe sɛ wohwɛ wo ba a ɛnyɛ wo sika ɛna wotu agu enti wɔno nso te aseɛ sɛneɛ no ɔyɛ ne dadaa no sɛsɛ kwasi ada biara no ɔbɛsɛndi sika no ɛma ɔde ama ɔbaa no afotuo kɔɔ so ɛma sisi yɛ a yɛkasa yi deɛ ɔbaa ne sɛ awadeɛ deɛ mempɛ bio bɛrima ne sɛ mpanyimfoɔ mmea na mekaa sɛ ɛnka mepɛ nanso so ɔda so gyina so sɛ wɔmpɛ bio a me nso mempɛ bio enti seesei no ɛyɛ me ma ɛna mehwɛ wɔn nti seesei yɛ a mekasa yi deɛ already no awadeɛ no koraa na gu dada na ne yɛ pɛ kwan a yɛbɛtumi afa so ama ayɛ yie nsa kɔe ɔbaa ne saa kɔfa nsa no ɛma akyire yi ɔsan de kɔma bɛrima no abusua kyerɛ sɛ ɔnware bio bɛrima no sɛ so ɔbaa no ɛde ne nsa kɔ akɔma ne maame na sei na ogyina so ka ɛyɛ awadeɛ no mu na wɔnhwɛ ne ba enti atiefoɔ sɛneɛ ɛnora asɛm no ɛyɛ no ɛnie awia me wɔ awuraba bi ɛwɔ m'anim ha awura akɔ aba ɔho te sɛ adom yɛfrɛ wo sɛ ma ɔnan wano mmɛn wei no azure ei azure abɛpia ha o kila ntua wɔ bra ha na azure abɛpia azule Jennifer ote he acho me te Sawaba new site adwuma bɛ na adwo ho acho na me sua adwuma ba ma pon no apon ho usua adwuma bɛn itirebo tutumi wo hye utumi bɔ hairdresser fo ya ma memusa wo na sisi a wasua pon ho yi amanfo keka o nyame na meka o amanfo keka sɛ mo yɛ akonkonsafo ɛyampa baache ne nyina ɛyɛ ntro yɛse kye sɛ mo ahu so obi twam di obetwam bi a mo ka no ho asɛm mpaache yɛ wonkofo mo yɛ saa wɔ hɔ yɛ obi a mo yɛ saa wɔ hɔ batanye mu nyinaa yɛse so obi ba na ebi a ne boy kra ne de na ba na mo pia mo tumi ka hɛ kotobonku wayɛ na duro no ɔde na ba ha mo nyɛ saa saa nyɛ sɛ woyɛ hairdresser nti na wo kasa hairdresser fo we di amanfo na ɛka na mebusa o madaro ma mebusa mo nso munyi ya no okay enti Sawaba ɛna oteɛ ɛde asɛm ɛna wie yi azure ɛde waba yanim ha wɔ afidie so kyerɛ wase mu na mentie mpacho etiefo mechia ma ɛna wie yi masama me de bae ne sɛ mene bɛma bi na woyɛ na bɛma no yɛfrɛ no Isaac Guma yɛfrɛ no sɛ Isaac Guma wo yɛ DNA pacho me yɛfrafra ni ɛna bɛma no nso yɛ DNA pacho bɛma no yɛ mampurusini pacho nti wo yɛ frafra mampurusi pacho to aso na pacho mene bɛma no woyɛ no ayɛ sɛ awale bate ambaso na busuafo no oba ma busuafo ho ebe fa me na echire no sanko ma busuafo ho no omukotena ase na busuafo ka chen se omupese obeye me ho ade
no mo kyerɛ ne nneɛma ɔde ba yɛde yɛ ɔba ho ade deɛ no ɔmo ka kyerɛ ne so ɔmfa mmra nneɛma ne deɛ dɔɔso ebi yɛ nantwie ebi yɛ akokɔ ebi yɛ nkɔmfam ebi yɛ nsa okay nneɛma ne deɛ dɔɔso okay ana ɔmo ka kyerɛ no ɔmo ka kyerɛ no nso so ɔmo ma ne te ase sɛ kwan no wa ɔmo ntimi ngye nneɛma no half nti gye sɛ ɔde nneɛma no nyinaa ba na ɔmo kan no so ɔno so srɛ kwan sɛ ɔka kyerɛ me sɛ menka kyerɛ me busuafoɔ no sɛ afi ɔdɔɔyɛ no aduane no amba nti sɛ aduane no ba ɔde ɔmo nneɛma nyinaa yɛ dɔ a next year na ebesim no sɛ aduane no ba ɔde ɔmo nneɛma nyinaa bɛbrɛ ɔmo na ɔne ne nyinaa na ɛdɔ na me ne nyinaa na mo dɔ wɔ he na ɛdɔ wɔ wale hɔ wale pacha okay to aso nti ɔkan na me so me gye pene na me ka kyerɛ me busuafoɔ no me ka kyerɛ me busuafoɔ no na me maame ba ko frɛ me sɛ me mbras yɛ fie na me besua adwuma me maame panyina to tailor si won te me mbra na me besua adwuma ana me so okay nti me de to be ma na nim sɛ na me maame na aka kyerɛ me ana ɔso ɔno no ontimi emfa me emba hanom sɛ me ne ne mbetena na yɛn bɔbra na afedie ɔbɛsan gya me sɛ me nkɔ me busuafoɔ hɔ sɛ me kwa akosua adwuma nti sɛ me pɛ adwuma na ɔde me betum ɛwɔ mu krom hɔ na mu krom hɔ bebi a yɛwɔ ne ɔmfiri walwale krom ofiri akura ase na ɔmo hɔ no ne yɛfrɛ hɔ sɛ hɔ ne yɛfrɛ hɔ du to aso nti ɔka asa no ɛna me ka kyɛn sɛ ɔmo krom hɔ no ne deɛ adwuma na ɔmo sua wɔ hɔ no me mani ngye ho nti mpɛsɛ me kɔ na me kɔsua adwuma no wɔ sɛ na ma me keto kae no ɛna ɔsɛ saa deɛ sa me pɛ sɛ me sua adwuma na ɔde me bɛkɔ akɔtum wɔ wale krom hɔ ɛna me so okay mate ase ɛna ɔsɛ okay yɛadɔ ɛpɛɛsi nti ɔkɔ kuma ase nti ɔkɔ a ɔbɛsɛnde me sika na me de akɔpɛ adwuma no awɔ kuma wale krom na me so okay ti ɔno gya wo hɔ afiri du no abɛ kuma ase ɔbɛyɛ dɛ wɔ kuma ase ɔbɛyɛ adwuma di adwuma ɛyɛ ɔmo lodi dua ɛwɔ ɔbɛlodu dua okay to aso ɔbɛlodu dua ɛna me so okay ɛna na ɔbae so ɔba kuma ase no bɛyɛ 2 weeks no ɔmfrɛ me ɛna me frɛ no na me sɛ na yɛaka asɛm no awie na afei deɛ adɛn na wɔnyɛ dɛn mente wɔnka biom ɛna ɔse ɛyɛ a mentwɛn no ɔbɛsan frɛ me na me sɛ okay ɛna me frɛ me maame ɛka kyerɛ sɛ sei ne sei na boy na aka kyerɛ me sɛ ɔbɛsan frɛ me so ɔmfrɛ me bia na maame sɛ okay ɔbɛfrɛ ɛna me maame frɛ no ɔka kyerɛ maame sɛ ne maame so ɔma me nkosua adwuma no hwan ɔmaame Isaac Gumei sɛ ne maame se ɔma wo nkosua adwuma no ɔma me nkosua adwuma no okay ɛna me ka sɛ ɔma me nkosua adwuma no for reason ti na ɔma me nkosua adwuma no ana ɔse ne reason ni sɛ ne maame ne se ɔmo krom hɔ no ɔyɛ ɔbaa wale bɛma walefoɔ na ɔsan so yɛ obi a wɔdɔ nti ɔde ne yere kokro kesem so nkosua adwuma ɛhwan na bɛsɛ nsuo ama no ɛna me se me se me wo bɛma no so me ne wadi nka aka sɛ sɛ me kosua adwuma na eduru aduane time ana sɛ eduru adua time mɛba fie na edua sɛ san duru ɛfa time mɛsan aba na yɛasan fa aduane no na afɛ deɛ nti na wo maame bɛka sa wo hu kwan ɔbɛfa so a wone ne bɛkyerɛkyerɛ mu na me so kura no nyɛ me man ka sɛ wo fa me kotu adwuma mu me se me kɔ me krom akosua adwuma ana wo se wo de me bɛkɔ akosua adwuma nti sɛ si a no me nkɔ me krom na me nkosua adwuma na na sɛ si a deɛ nti na wo nsampa ana me maame sa frɛ no busa no sɛ ɛnɛ saa deɛ ɔde me bɛkɔ akotu adwuma ampa ne ampa ɔsɛnde me sika 3 million na me de bi kɔ me de 3 million me de 1.5 ko tua edan ka ena me de 1.5 tua adwuma no so ka o de 1.5 tua edan ka wo wale pa chan 1.5 wo pa chan ena de 1.5 no so ko tu trinsa e wa adwuma mu ho okay to aso ena me guso a me sua nti be me wura adwuma no be ne 4 months time ena be ma ne ba ye se obewale aka ho
Oba so obewale. Wa ye ho ade no. Onye me ho ade no. E no asan ba bio so obeware ba kwa aka. Obewale obi foforo aka ho. Okay. Ana me say wo bewale obi foforo aka ho sesen. Mi wan so asase na wo be fa me no. Me di kan ka kire o say me life na me wo no. Me pese me wale akoka obi kunu ho. Ana me so me pese me wale na obi nso awala be ka me kunu ho. Enti se unim se wo betimi sa ade a. Wo say ane. Na me kramponi na me nye ready say me no wo be de e betena no because na me no obi ahihye dada say e ba be ya ifro. Ena me ko me kuro ma ye na wo ba ye say wo ba ba ye de. Wo be chia ye abusuafo no. Na wo ba ye na oni nunu anu mo fa me by force di ko mu kuro mu ho. Enti sesi an bebi a wo so unim se asase ne se na maka akiro. Enti sesi a wo kasa wo wala be ka ho. Ende sa ade a wo wala be ka me ho ka hu so wo nye me ho ade. Ena wo nye me ho ade na unim se eba no ye kuro mama mrem. Wa unim se me kuro mama mrem. Wo nye oba ho ade a eba no enye wo de aye oba na ba. Enti no sesi an wo kasa wo wala be ka ho me me fa me ba akọ na wa wala ya betena se. No say answer sad de oba wala be pam oyere akwa abonten na wafo oba foforo abade ande wonye biom. I'm so okay na me de metimi kro kesi mu am esu emedwuma me wo ha na ne ma me frɛ me se membra ana me koye na ma me ne ka kye me se die enti na me ma ka kye ne ba ne se ma ne nwala nka ho ana me se me nka nkyere ne se ma ne nwala nka ho ba nhyehyɛ wo ho ana me di tu nanim ana ono ase onwala mbaka ho nti so wo so onwala mbaka ho dia me nka ase ma ne nwala nka ho bato wala ka ho a ma me ka cho se be ma no wala bi ba ka ho me fa me ba no me de ne be kɔ ana o se sa wate na me ma ne nwala mbaka ho na me so okay me de me ni problem ana me sa fa me ka na me sa ko bebi a me ti na me sua medwuma me wa na be mo frɛ me se be ma na de oba na ba me mbra me kye oba no o de na ba du ho ampa chan o de no so okofa ne we he na de ne ba du was me ti ene so se oba no free na vrongo side ho eno akofa ne de na ba no akofa ne de na ba okay ana me se o de na ba wo se an ena o se me mbla me chia na me se me de me man so man so onkofo oba bi mbla na me ma ba ba chia oba so no pa ni die kwan so no ono no fo ne yere no no mo mbra bebi a me wono no ono be chia me na sa me so me pese me ba na me ba chia no na so ono no se chinchina me be chia sa oba ne de me ni time am de ba ba chia sa oba no na me mi o en so ne ye aduane asante o ka che me se ya o de aduane be blame na me so okay na me so ya on blame aduane market dia so nto on blame aduane na o se man be chia oba na on fa aduane ne mba on ma misika se wo wa mechia eyereketo na omre waduane e no omre usika nso na we no okoye ne ho ade a na ono nso okofa ne saa te se de ofa wo ofa ne saa se sirem no so just ofa oba ne ba fie na afi de wakọ na abusuafo na kire o de wo so wo ye mo de ne de yo okay to aso enje meko sirem ayakọ abe mo ntwere wale nka ho meko wale munso meko ho enso de aka ho to aso enti ofa ne bae no afede o ka asa no na me so okay o ma usika on to aduane ma na me so okay enti efiri o kọ no nyina afede me frɛ ne bia no de ama girl no na girl ni na edi matem no mo ka de o mo pekire me yereketo na wono aba ni se edi watem na yereketo an kompo no mi wa ono so frɛ me fon so ka chem se me mo ono so wale mbeka ho na ye nyina ye ntena ho ana me so okay me de me kan se ma no wale mbeka ho na sa na ete de a na so oba me ni problem nti efiri ho kọ ni nyina didi atem na mu di matem me frɛ so mbre me aduane kula na mu di matem omo nka asem bia wa no se didi atem na me di matem sa me tena ho 2 months nyina kuro mo me ni mo bia wo ho me ko ho me ni mo bia wo ho nti so ma me aduane ti me ko Roman 4 na ko sire eburo ena me de be si ho na me noa nya say me noa because me ni hwempo me nyama buro na ma chinchim ni say na me di agu nsuo mu sa na esija so ehuru bia na ma yi sa na ma di sa 2 months no wamba wamba ena me so okay na me friends and sa da me ko Roman asorefo ho wo ye Roman ni
Satam na me koroma. E na akosere o mo se wo ho akyerew. E na o mo ma waburu. Enti aburo no nya ye na wo ye ne den. Ebro no menya nwan se manyam no mapeso ye beans kakale bi afra. Nti menyam no saa na me di agu nsuo na esija so na me di ma chinchim ni saa di agu nsuo no. Na ehuru bia na mayi ni saa na madi. One oba no. Me ne me ba no saa tam na me ba no di osua nto onu no ndidi. Okay. Enti after 2 months. After 2 months na china me friend ka chen se on bre me aduane dia saa de me sesa me ne makomikro. Ana o se enfa no ho. De be ye bia nya na sem sa me be chia ge ne dia ono so na me so ke na me so me sa me nema ena me de koy no na me koy na me sa ta me na wo ho ena me na se mentena se so be ma ne ba na fine de wo ho no na o maka me tena ho 2 months e 3 months be ma na amba o de ne obeba o china obeba sa wa amba ena me na se okay sa de a me ma kwan obetimi akọ bebi a opeso okubia ena me fa me frɛ me sister pengi no no so okuma asa ena me frɛ no send me lord fe ena me di free sirem ho ba akuma ase me ba akuma ase me ye adwuma o me ba de me ba asase ne mu odin pa nti e wo ho na obae ono so ba akuma ase be ma no so ba wa free du abakuma ase nti ono so ba akuma ase no obae se opa achew me mfa nche no ni Asante na biom oba me so de na nka me ka ase me mpe no me ka ase me mpe no ba de na ode ye me ntina ma me firi hokoi ti so se ye ntina biom a nti ma me ni minuanom minuana me wona chen so ba mu bi na mo ka ase me mpe na me ntia ene ntina e wo kumase ha nti e firi ho no afa de me pene ya na me ne ntina one me da wie pe no anya akọ no kuroma enu anu no onim se owo ba wo baabi owo yire wo baabi onim ye o frɛ na no odidi watem eso wo de wo wa be ye kumase de enti oba kumase anu abɛwe wo no okọ oh nti sa na ode ye me nti wa ye me de to aso 3 times efi bia wo ba no abɛye sa na okọ na de to aso no de afi ba ko bi no obae na okọ so no ohwe akola no nso mi wa sa tam no na me jai Roman nti na me ko faithful asori nti sofo na de akola no ko to school mu na de bia no ma me 10 cedis na madam bisuka say me ya de wa adwuma mo no so ji me wo na adwuma mo say me nsua na da che me fambo me bra nti me wo ho no na me sua adwuma no ana obae na ya mo sa kan ya no ya sa ka bom Asante kambo mu na osakọ nukuro mu sa 3 times na mse de bi so ya obebum kwase ade eto aso sa de bia eduru te obetu school fees dia wo so ntua eduru so obehwe ba ma na obeto atale wo so wonto na mina me bra ya sa de no wi a wasan ba be di me akọ free dia sa oni wa be da akọ ende me nye sa adwuma no sebi me nye sa adwuma no nti abra bia oba bia wo so opaacho na me say me de me yes anti so se ade wo free se o pese o ne metena san ko mabusuafo no ho me free fie ho no no wa anye de wa mba me ba fie ho so awo so wudi akire ko wa ndi akire nso ankontisi wo ko sirem na so omoma akwan se me no wontena na wa ye me ho ade na ma ba sirem na ya tena na se me wo be hia mo kumase bia na wo se o tata me se wo yere na me de mi wa so o trete me sai sa me ko fa be ma na so hu se ma ko fa be ma ida so obekumi ana obeku be ma guma ne kasa be ma ne na kasa aize guma pa chan osisi hu se wo wa ko fa be ma fofora ida so obeku ana obeku be ma no okay nti okasa nti aya okasa a kire me ena afi de me sesa sese de o kan de anu odi ena me de kwato mi sofo anim sese ni se na be ma ne ye de eka nti me na be ma no omo frɛ no no obae no osen a wo no ohwɛ me ba no mi wa ya afi bia wo ba na ya wo ba kasa opaache na ya me ne sa aka bom no ebi o ha se wo wo kumase a ti bi o ha 20 cedi bi o ha 50 cedi bi o ha 100 cedis no de amam se me mfa anye de me mfa nto aduana ma akola na me so okay na me da to aduana ma akola bi o ho nso so a eduru Christmas time se a na ma frɛ no bia Christmas aduru be pa atale bi ere eto ma akola no oba wo se
sa me onto atade no ma akula no nko a efi se eye ne yere na me nti so wanto atale ama me a ene so onto ma akula na maka so okay sempe so to ma akula nti na maka so okay to ma no na toma men susu na watama nti watoma me osin a wonu calculate sika no na me so okay wo calculate ase enya bone o ma wo wuska no o de ma atade ama me na o calculate atade no ana so otama akola no ni nyina wonu calculate ni nyina na me so okay o so otwere gubuku na me so o try day says o so o hweme no obi a ne yere ne o na so o ma usika eno nso wo twere gu ho o so o twere to aso ana me so okay o twere amate because me nyesa na no oba atena so o pa na o maniska o mpa o maniska de na wo so yere na me ne de sa adwuma ne de me njintum ana o so okay eno so no oboka wa me ho oboka wa akora no na me so okay nti ni nyina odukotu me ma efede sa adwuma ba akona me madam na je me jai sa adwuma no na me edurutama wasa madam ne pome na madam ne mpene so obe pome nti me jai sa adwuma no na me san ko nti me jai mu ano no so osan bae se me pene na me ne sa atena bie mu a obaye den odumi bakwa kotu adwuma no na me so okay mati ase ena ofre me ewo ne fie ena me koye na one me dae na odi skano o ma me 3 million na me ka cho so kan hu se because ya wugina so se me ne won danti na wo ye de won hwia me ne akola no nti sisi a wo ne ma de ya odi sa sika 3 million ya ma mi kan hu se wonim se ye tua na watua me ka ne mu menye se wo yere nti na odi sika na ma me nti ayisa ese one wada no watua wo ka sa na wo ka kire no sa na me ka kire no ayisa no etua na watua me ka nye se wo yere ne nti na odi sika na ama me na o se an wo de ama me no kora no wan fa sika na nche mi nsemo so wo de be ma me ma me eduru be 1 month kwa no fa sika no nye de ensent me ana me frefre na sa na me ka chense ayisa me bo ne charge se wa rape me o twewadi te yes anum ka chense me bono charge so wa ede wa rape me na o se sa de o discan me so no discan send me mama nti sika 3 million so yem fa nsu adwuma nti me pay scan bi ede yem fa nsu adwuma se tama wo du no nya 3 million na ade bi han dan na o di bi sa koto adwuma mu ade nti no o sa ma 3 million o se yem fa nsu adwuma abi so ahaye kuma se ena sa tam na onu this scan ni tua ne sa tam na me tua wa ha na enye pe nti me pay scan or this 3 million na ma me pay scan bi so me pay 4 million so madam ne minim no nti me ka onu so onim nua panyini no nti onu so eje me ase yi buy na sa tam no esu adwuma 1000 na omo nti wote so je wo nti wote so je me eje me 4 million no ema meji mede me mini pan sika na ode ma amene kan nti odi gina so kan so onu na de me kotu adwuma mu ena onu ohwe me nti de bia na oba me madam no ho ebe ma complain so onu person ne me eda me nti ase ni ade ena me say me asisi ehunu no de me sa adwuma no me ma twemo ho first ni na ma agimi a ene de minjimie because oba kana asem de to obi abaka seme na menye na me so no like me ma no odin me nim sene ayese kasa nkete ntino oba no batena se aka na asem de na omaji atum enti omoji na asem ni tuma oswale anu akasa aboa won so wunim kasa mimi nim kasa bebi odem beko bia no mi medi nkunim na Isaac ne kasa no na kasa akire me nam se me kasa de ntino wo so no wunim kasa ntino wo kasa obi abeji wo asem na tumbate no kure ene ntro enye pe enti me kasa no no se an enfa no ho na me so okay na me ti me baabi na me bo me branti yawe last year no mu ho ana obaye se yensante na biem na me se sa adwuma no maka cho se matwem me nye biem
nti sa wo do 10 pesos ma me aka hu sa akola ni nti na wo de say scan ye de hyeminsam na aka sa wo de hyeminsam fi se me ne wo tenanti na wo de say scan hyeminsam de enya adwuma because me su adwuma no wo nhwame bi wo hanu ma me je adwuma to ho no na makwa akopɛ pa bi adi na me de aba to aso me de bi tua oba school fees na me de bi tua me ankasa meduane sika na me akola no obedidi anopa obedidi awia obedidi anwumere ni nyina afiri me botom me be ka na wudidi matam ka chem se nkwala wa abontena omo wo papafo ho enso so no omo papafo nhye omo so omo te ase miss wo mfa akola no ho so wo mfa akola no ho na sa me presa me hwe say the be adache me ba na bra bon say because of say me ankasa man ko school enti me so me hwe say me ban so nye de enko school enti school ni de wo hwe no kra de tie bia na me de me ba na be de ebe ko school enti yes ano of asofo ni be mu no o kachira asofo no say awon no waye me like onu o hwe me o de 4000 o say sa yi ano onu o de 4000 na ma me nti ma se do se kan na asem na sofo ni ji ni die e kan se me die ne na enye de enim na so okay sa me die ni nim a wo sofo so wudi adanse se de bia wo na osole wo ma 10 cedis na so onu betena ha kan na asem de na so wo beji na asem na tumu a me ni problem na ayere okachira sofo na se onu ne die onka so opeme pa but me mpene so one me be tena ni ntina ono no onhwe me enhwa akwala no ena sofo ne se nti se si amoka se ye oba no ho ade a obetimi ose a o ene de ye kitua bi obetimi na mka chense me no me kwa asole me pese me pe oba ma oba ye mai fro me pe de oba wale me akokka no yire ho a me no me ne be che ekunu ba akode sa adwuma no me mpe ana asofo ne sese sa de a me na me mpe be ma ne ntino be ma ne de onye hwe nti o se ende sa de me mfa akola ne ma no be ma na ekasa be ma ne na ekasa na me sa akola na wo ka che me se wo nhwe no na wo ntua school fees wo ni me bi akola no ko school wo mfa no ho so akola no obedidi o yale kura ye de no ko hospital na e fro se akola ne yara o se mfa ho sa akola no so oda hin wo ni na wo sole fiti pra no abaka se wo beje akwala sa de akọ mabusuafo na sa tam na me maame so wo menchen na me okache me maame na me maame ka chense ono no oni akwala no so tumi akwala no busuafo wo sirim nti won san foroka no nko sirim na okọ honum na so omma no kwan se onye akwala na mamre no onje bana ono ma no kwan wo se onu so akola ne mbedi onu ne nsem pa so onu so bakwa so kwa akwaye me akola no ho ade agi akola ayina onu kola mpo no nka se onpem yanka so pem yanka sa ne akola ne nyina nka so ogi akola no ejame aja ayi nti saade a me maame asem na oka no onjintum nti oye dai nti eho no ena asofo no be support ne se akola ne ye ni moja nti akola ne ye ni moja de a otimi wo ho kwan so oje ne ba nti se ye kasa na me se ai onu a wonim ekuro mama mre onu oto wono wonim ekuro mama omo ankasa kurom kura saa na tie nti ade nti na obegina hanom na abeka se oba abaje aname mi firi nwuram enye nipa na wo me nti me maame so onu wa wale onu maame owo mi wo fie me so me ye saa kwala no bi na onu oka no ti die nti na onu obegina hanom abeka se obeje akwala na onye ne ho ade na afiri me nsem nti onko siremo so okona omoma no kwan de ame nso me omoma no kwan na so oya akola no ho ade ame nso me ma no kwan so o meje okoi wanko eno oye dei wanko efiri ho no afa de oba wa so pa ache oba ache nansen ya na me be wie madwuma me pon me ho wan tua ya friends me pon me ho na so for me na afide me ko Church of Christ for na family me exams ka me exams because na me know bia me twa mani class ti asori for the try omo na me twa bibia me niema mbeto akoye sika ni nyina ko si 35 million afa na exams fee 12 million asori for no na twa wo afide free honom no ana obre me 12 million say menje na me fan support na me fan tua
ayine ka na me so okay odi ama me obakula mpo ye bie school kula me nya school fees nya dey enya mfa nkomanity odi ama me am di saska no bakwa kotua no school fees no ena me diska no to ena wo san ba ye say wo be ya me program na mam say wo yere ena me ka che o say me ma ka che o say me mpe obi mu no de me mpe obi because me ma try my best to say me hwe say wo be sesan suban na wo mu no na nka ya tima san ye de atena say oyire no okunu na ka wakoye me ho ade by wo ba na wa be dada me no wako umfi mi biem to wo sa pese woni me da biem no nti na wo yesa ti sa de a me nyere me nyesa adwuma no no say answer wo me obi be ye program no so hu so obi abaye program na ada say tuo be kasa wo program na say ena me so say tuo be kasa de ene me mo aboka no ena me so me ka say yo ena wo say me ka cho say me madam be gift 1000 me koto TV de akoma na asa chede ena oto TV no oto TV no woni me ko okrom na me kira o TV a na otoe na ekwoka we no ho enye 22 million ena envelopes a wo ye wo say me de me minim say envelope no esi 1.5 ono de o catch me say envelope ni si 3 million am so okay nti akoya 25 million eno kwada nchen ena program no so drinks na yi no ende me ankasa na me to me niema nyina ena ye de ko program okay tobo enti program no ye say ye ya make say dia na sie enti amwa ba nyina so a onu di gina so no dia na sie amawa ba ha okay dia sie ni so wa be wi akwala na adwane wa be wi ade how wa be wi ano because Friday bi na ma adwala akwala no sa akwala no ko school na me sumi ko adwuma enti me ko adwuma no mo no me de ma ko adwuma minim se me ba ko school edru edru tama akwala no edi ba fie no me ma sha akwala no ba fie ana me frɛ omo school mo se ene me ba no kama aduri akwala no nyemba school nyemba fie because above 5 ko bo 6 akwala no nyemba fie na madam ni say ana akwala no amba school na me say aden because min so ma dwala na wasi kwan so a wo ba school na me so me kwa adwuma nti sa okasa akwala no amba school dia me nti ase na wo de on twen na me yede me frɛ ne papa na no papa ne say akwala no wo no ho na me say akwala no wo ho na nti want me amba mama ne na akwala na duru sa time we because me minim say akwala na ko school na wo abefa akwala na ada na wo mbo mama ne wo m say wo na wo no me so no me sizi say hu akwala no de bia wo ha wotime ba na wa be hunu na wo ne na pia bonten na wa sanso ye de na enti we wa befa ne ko he wa befa na adwan ko ni kurum wale ho odni ko du ai odni afri kumase ha ekodu akurade wo mfie sai akurade wo 9 years oyo ba na bema oyo ba tu abefa akurade afri kumase ha me jai school edna ko shedu okay enti sesi ade na apede enti no aba ha de na yemoa wo de enti na aba ha ne sem pese me saka me ba no me pe me ba no back cause me ba no hu hia me pa me ko hu akola ne tibia no no uko du ho me ko sirem ye ko sirem ho no ena me busuafo frɛ ne so amfa akola ne mbra na montena senka akola no ho asem ana wo se ono nde obeba ba to amfa akola ne mba uso ko hu akola no na ayedai me ko hu akola no na no ho na me nyina aye nkurunkuro na amosa de panyin ne masin ho na wo si nti mani anje because me ba no wa me ho no de we amese ye no me ko ho no na me hu akola na akola oye kokko me ko wa si aye tuntum hu no kura hu sa ya akola no po na me bisa akola no sa aye den na wa si aye se ana ne ma me nani ewu ntie opie ba wa se ai wono no wakacha akola no so ndwale a akola no ndwale no wa hwe nso agu no ho sa na me se me de me ka wo mtinu me se akola ne de na so odin pa me ba ne de me ka se na so nye de na me bua enso enam sa me yo ba tan ti minim de we amese aye de me se amante ne o je so wugina no so ansa na de o so wo ye no wa ye de
waye nti se a me ka wo mtim se a wo abefa na wo se mo se mbetimi ahwe na ma wia na de na ba kurom ha na se a na bra ba ye basa se nti eye ti ho no na ko to school man na ho no me bisa omo de omo so omo de na to school na school no krampo ne anya papa bia because omo ho no na education no enkwan kan akola anya 11 years pe okwa awale akola anya say 11 years ekwa 12 years no okwa awale enti wei ya wanya 9 se aka 2 years oba wale sesi a enti mi hia me why na de ne be ma sa awale omo krom ho de sa na omo suban tie because me say no omo be fa me na nya se omo fa me say bia on ne me kan ma meti ase ne ye odai na oye omo ba so omo be chie mabusuafo ayie no omo fiti na omo ka che me mabusuafo se anwumre omo atena ho anwumre ni duriye no omo so omo hu kwan nti me nkwa kire omo kwan ye ko duriye na me sa atam so na me nim bol ka papa na omo ka che me say bebi omo si me no so ade asa no mo se yedur bol ka kuruma menya ka na me se te me ka se no na yedur bol ka kuruma wa so mo mame omo ko mame tina ka mu no wa na mo so mo to petrol na mo de mako station omo to petrol ni wie ya na mo de mi si omo kurom kwan so na me se me ka se mi ko omo kurom mo so mo de me ko na makwa ko hu kurom ho eno ano no ada no mo ni wabusuafo aye lie na omo ni mabusuafo anye live ya no obi enu abusuafo nya la na etumi foul by force sa do ko da na odo ko da na no real da bi no wo kuma se ha nti eduru be week ansa na woba enti na abusuafo be chi wo firi wo krom edi ko du ko twen no ansa no ba ye na se na wo abusuafo enimu a wakɔhye baabi ya kɔkire obi kwan na ya amfa wa ama na ye de wadurudu a na wotwe ansa na be ma na ba na ya ma ehwew me krom phone na mo frɛ me wo phone so na me nso me nim krom ho ntino na me ntime ma mo dalation because o mo honum na ehia akura se ti honne do yesa wu dwane pe na o ma fa kurisifo na o ma guide o se de ba ya untimi ndwane honne do ba de ko ti se wu suro ne se sa akwada na ma no onya free 11 years aye ne be ma ware na bra baba ye basa nti menso man ko school me wo won be che wo ko share ho sa na wo mfie sai na me wo 16 years 16 ene ye be che wo ko share ho na me che me ko share edinio na oba no obefa ne sa no it means say wa be kidnap yakoda ne free kuma se ne ko sirim ho mo ko sirim ho no wan ko ye case ye ko sirim ho say ko akoye case busuafo no frɛ no wa ba ya na wa mfa akula namba na yede ne kwa ahemfie de yede ne kwa na ahemfo no tia ne se o hwa sa ade na wa ye na eye ade papa nto san kwa no fa akula na mra to hye o mo se ade chie ni ho ade chie na ode akula na baba afi ade chie o mo frɛ na o se o mo kyerɛ no awa funu so no be ya amamre no on be fa me ne akula na nyina nsan ko ne kurum na o mo se o mo nye ne sa fa ne bra wo de ne ba ye be siesie bibia na se oba no kula na so on pe obiom kula na ye be mo aye oba no ho ade na ya ye nkrata atoso na akula na e wo ha no aba ordene by wan fana ma muko police station na police for no say me yes aso man report wa ha de ko police station na police for no say you say baby o wi akula no me san ko hon ko ye report enti na me san ba ya mote na bedu han na wiei arofo ababa wa frafrani abaya azure enu abepie ha no nikunu empo nikunu nempra Isaac Guma Mamprusi ni nti frafra X Mamprusi na kwa ya omo fa so kura chi akura wi kura ne ko se kura da se ne to ho ma Isaac kura no so san ya asem foforo na da ho de ye nso oba pem oba mpene ana te sa de ye no fom hai momo ho no monya nsa omo de omo kura mo ho na tutura asem nkwana enye tutura asem na meka me se momo ho no monya ne sa se bia be ma be hu oba obeyi oba ne lie ada oba na dwena mo oba na dwena ba ne so no abedo no na be ma ne natena no ho no monya ne sa na ye mo yes aba mo kuro mo ho ne de patapa na mo de
ye ba be chill by force mo so onya ka so pel na o si yo o dwen ho kolampo na o ba hu an so ma be fa o no mo de wa ko o mo so ma walo a o su dwane a mo no ma pe boarding guide boys no ma guide fie ni nyina sa ko si se wo no ana fe do mo de nuro fre dwane mu tu be di ana fe de wa dwen na dane na fe de wa be gina tum se ampa o afe de bibia ye okay. Hey. Did you? Don't go about who's made your nine. Umamingra fit, bra. Also, folk can come where do Nana Yaw. Nana Yaw. Makope. Me pacho na ho te say. Nyame adom. Nana Yaw Asante. Krobea. Piafo. Unime. Nana Yaw Asante Krobea. Udamufua. Me da si bru. Don't come as my bako de. Adwuma ekoso. Me just Nana Asante Krobea. Ya de nyame ase. Zali. And na wiye yi mo na mu free faith homeopathic clinic aba. Na debia meka me se na no mia me nyonko ohene panyini pa ba ko a wono ewo fikasiem na wotu ka ba ye beka kire me sa akra me si ye o se matie wasem makwa akwa faith homeopathic clinic ho na ehwehwemu a ono mo ye ma me no na enuro nketenkete no a wono de ma me no that's right me gusu a mejo benada no ana juada na benada mu baako that's right in fact mo aboa no come on frankly go send ye na minim nana no to de bia na nioma bia sefem ba se ya na make say no ono ananum ton o se nana onkrofo no omudi nrum ketenkete no omudi aboa me and then we rev doctor mama sha se mfiri so na sibi bi kire me ne betiefo yarashi dada we die yarashi ya na mpenita aka se mi se enyimonyama abakosem nim no yehu a yemfa yehu twitwi dabi but adanse ekura wa wadi e confirm ya abakosem sure na onim se enamohene so eso na faith homeopathic clinic be pie kumase oh wow nti enyame mama se ne ohene bi so akonya fa hodi yeah ya bapa ono ani nua ohene bi adua wow enam se na ni ana efra nyame nam faith homeopathic clinic so man se hu ade biom so ade de me ma me fa nhye bogo so hanko a ese mo bakumase wow abakosema enam so ma faith homeopathic clinic be pie kumase asa na etetra ko Ghana fa na nyina no enam ohene kese bi so wow eno ti ye de nyame asese na nanso akọ na odi adanse papa sei aba sure empempi no se oti asem na wo se de sitie na wo konso na wo kohu a wo se de sitie sure nti edurumre bia ye media personals ne partners ne ye media icons ne nyina no bia me ko bia odu akra bia ye ma obi aba sure ebe experience care health care proper sure nti wo no team so mo time na mo experience good proper health care good so last quarter ye man sana afia kona wi e mo mra good po aduma mo ton fa ho na ye hwemo over there massage no kra na ye be massage o yeah na ye de ko hye sa ade na ye punu wo no so ho ye be ne body no chese ewie na utisi abontia tisi wo ha sure upon apostle who see who come good good na on say ye ni gie ba ye nom kakra ye didi kakra na sese no onim se edidie ene nsa ene mframa ye home no enwa so na de ye yade eba wow ena yentumi nka se ye home mframa yentumi nka se ye ni yentumi nka se ye nom yeah sa bra me na o ka se chemical farming ekoso obi ani ho da so use tetemani oni biom so ye bonro ye bo chemicals fertilizers ya hobo and ye bo na me no buy na sodo so and one the bedwaman so obi atobidi and uti chemical content na ewo mu no
yɛni asikafoɔ deɛ ne yɛni ahiafoɔ deɛ yɛni aborɔfoɔ deɛ ne yɛni abibifoɔ deɛ ɛno a na ɛbɛdwama so na yɛnyina yɛtɔ die enti sɛ kɔduru nipadua mu so a deɛ ɛbɛyɛ panyin ɛno a na ɛbɛyɛ akwadaa only sɛ ebi akwadaa organs yɛ fresh deɛ ɛbɛtaki time kakra dan panyini na yɛ panyin na wotie na wodi aboro aduasa ɛkɔ deɛ a saa abere no ɛyɛ self care ɛna wohia kyɛ sɛ oni di wapɔmɔden akyi wontwɛn ɛma biribi mɛto ansa na otu anamɔ ɛfiri sɛ yɛkɔ a yɛbɛyi no yɛte sɛ ɛfrɛ ne sɛ dansane bi a yɛde nsu ahyɛ mu ma na yɛde pane ketewa bi abɔ ne ho woyɛ dan a wonwunu yɛnwunu nkakra nti daa ne da no ba na wobɛnya saa health care no a ɛboa wo san ɛreplenish wo ɛrefresh wo ɛma wahoɔden no saa gyina ɛpi ɛsita na nati hɔ yi yɛka wo fie a da mebɛte wo fie nam sɛ wow nipa nyinni wow ɛwɔ sɛ the next TV advert bi a ɛbɛyɛ no ɛyusu because nipadua no a wode si wɔn deɛ ɛyɛ homeopathy nipadua o kyɛ sɛ yɛfrɛ nkɔfoɔ bi centenarians ɔma mutumi di bro 100 years and above yɛwɔ lifestyle ɛnɛ sɛdeɛ ɔmo si hwɛ ɔmo ho so ɛtumi ma ɔmo cross 100 I are one of them. Thank you. And don't you know, but say the next time be a video, no, you do be say video. Mathieu, na conform say homeopathy in room ketwa also tafri bi no. So abamfa so. Sure. Because you know a send the bia o tia asase so a wodi dinum so home frama. E duru ba bia yen kasa nche de oyade o. Na emom wo a wo pesa wo bɔ ho ban free yadiem. Mu pa mu die ne hia de obaya we de se wonya yare awie eden a wa ma ye hokro be ko ba bia ko pa yare hwe na emom wo a pese obo ho ban efi se ye di aye no ma ye ko ba na no de yare no beba enu ti wo ba ye timi hwe afidiem e ka se we ni we na e sha ase ye boso me miensen jare di kakra jare ye we na mo na ma yare na nko umpele upadien se afidie bi timi kire se ya adan na wo ma faith homeopathic clinic na ye fa se afidie na ehwehwe ni paduam ye be sro yade bia how say no ya adwen say de nkofo adanse ahye de mo che asojafo a omudi stroke aba abenya yarehwe oba ne tawo gu ne ko ho nya asem ketwa ho na nanu nsuo nyina e ba igu ena mi ade enti papa yi e kono ono ane nante ye kotena ne kem ye di ni firi kem si wheelchair mu ena Krobea hospital ho but o free hospital ho akọ ono anante free hospital ne kotena ne kem aya dance die kese emema bia omuti anye ya omuyinu mu free mu ntem na omunya akonya so mbe ware foforo no makọ ware nketesia na afa adwuma no ko ye kese ma ho mo no faith homeopathic clinic ena o mabaji ahoden a odi di ne dwuma wa ketesia ne so a ogina ne na so a ketesia na wabọ na trase what ase ose dog menyini so menyini bia here menya 50 na makovare aketese bi oba no ho fe medire ne ye kama na na di ono ato na no mutuo se de ma ho de sem conform te misraw me frɛ me yonko bi wa asempa na do mamba ma me se ne ya me ba so tiu me ba Santa Maria sesia se ne na ka sama ma ho so oba ne do no ko yo oba bi a kon kan kyerɛw na otwafa ba bi ye ne ho yi de watimi ye bold aka kyerɛw se de na odo enti no so on fa ni agro na papa ya ba ba gi no ma dance ya wo di no enya asem ketwa te mesrew se be mangu ya ne be mangu bra faith homeopathic clinic nyame a mo ye be ma se ongu sentini a ebe som no ye mfa se ka kohwe entwa mfiri won ko adea ehse obema no dide na wo tiase e ma o yede so tenka se ni kunu tiase eti fa numbers we bra komase ahene makokobin 18 ho maami a wonya arthritis of Germany abesa ne ho yare sa akọ back to Germany a o ye adwuma poma no de nanti nyina wakoto agu mesra oti ha no mo ye den arthritis no research amia hu say ewiase nya pa yade a edini pa ekadem a arthritis to so miensa eye number 3 edo be kadem wakoma ye adwuma abrebo ye adwuma so na o hyedem na mkotodwe na kan kasa mu yade untimi na untimi nyira o be da ye adwuma kwa ba untimi o be kadem enti fa number no sisi a ne fa odie ne bra ne makokọ bi sisi a 0244 58 38 59 0244 58 38
5859. Tigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 Masi ahinema kokobi 81 so bi aso penu kitu afi Dr. Westback na Krobea Asante adansi eba that's right eba se ya na manage kire se mo ye asoye ba ko a mo betena fidie so a mo ma ye te ase se mo te yade ase sabe dia won te yade ase be da asa yade ene ho so tum bi matifo ntio that's right tie be che biara bia wo hwe uti free bia no ye encha sonko ema wo se de bia onye opepa ne otwen etie sanchechiri reverend na bia nani so adanse na ye de ahye de mache na it's a high time I was see man krofo hu enye de bia se ba ne abekire se yare ne ye wo sei cause obi wo hono ma yare no eya ope bibia gina so na nko de to na mo be onya ntino no procrastinate no abo ato ho e monto bebre nso na de asemba ebekun na onim se yemfidie no se the reverend dikaka no se yare no kra no e be bobo aba e kire okay anu na papa bi ko so tu makra papa bi na de na damfo koye na damfo ne yare ode ne ko ehwehwe no papa mama na prophetess wakra oye no simpa cho wo de obi aba wan kasa nso be screen body nen ana so wo nyare ana prophetess wo de be screen body no e free enye hwe eto ko screen body na prophetess ka kire ne say be 6 months time wani ebetima dum nani ebedum wadi na chiniye ana so woni oye fit etini nipa no oye no de na ba ene nipa nso di asedan Kenya no ko 3 weeks pepepe ana hoto wow edidi ma na damfo no no ndi obi ko ya okunya hoto no na damfo no de na make school ana mkwa so drive fedo so oduru ebi no obi sa no man say ebo asi ana ebo asi ana no man say da bi da de ebo asi no di traffic mu so o say na mi hu hwe o na ni na dum na ni no adum eti ho na omo ka cho omo say omo hwehwe faith akiri kwan ni omo fa ne nko lucky enough for say kwan so na prophetess our office asem ka kire o je wo ho akini me ka kire o eti afidie no machine esi wa na nya say machine kwa o ba wo yare no tina de biam ka se yehu yare mfa ho adu nka no yehu yare no eti yare no eba bobo aba ana say woni padua nim kra na afidie ni kira potency homeopathy yenu ne kan remedy okay na remedy na chine say potency ahoden na ye mfa ntwa aduro no ko ni padua nim ko ka aduro na enko so ekutu ase betu yade na ano na maami bi a 4 months no onya na menses o enya se wase ria na menopause mu or 40 something onra na menopause mu onya na menses 4 months or buy an at once instant healing at once na anya so ko fie o ye detox ye twi free ni padua nim no e ho na menses na sha se ye ba I say be an menses na ba na ekwo say 4 months a month da on think capacity na yase hwe no te say de pese ba na ema o think ka woni sisim say mututu no mu ye ne ya ne sere wo so de wo tipensu as still menses na intimi ma oba faith ni na nya ma na duro detox ni padua no at once na menses ne ba wow ho na na say be ma na o hwe no poso na ma ni be take over wow ti Krobea say wutie na otuonum o se wo ha no ayekura nkoro wo ha no odi akini wanum no bi na de ya na yam yakura ni se obu ho ya na o ye try and error ya yare bebe o ye free yare bi functional disease na se che say yare a eno no ye test na unhu the signs and symptoms no e wo ho o ye test na ye detectable enti yem fa ni se bi ti se o sa obenya atenka se unya heartburns no obenya sa ged no odidi ana pese boba obenya abofono no ene ntesuo ne yetete no wonyem no obehu bloating obenso oyem ayekusu na yi mframa so bekwa akoye test no be check emoja no bacteria no na H pylori na enim obetima akoye endoscopy traces bia for us no enim obetima akoye stool culture unhu bacteria bia wo so na symptoms na wo ho etu bonso the hospitals baby ani aye try error yes kwaje adro we hwa de ko ba faith homeopathic clinic anna maami bi nso ba ya maami no se ni widiem for years de bia chese o hwa ya no person ko hwe nso gu no ehyehyem no o se akoso for years o ko hospital bi me ma na duro
na eduro no numa no pɛ de enwiem no eduro awia ebe de wonu awia aba numa enwum de aso ofa oba oba faith homeopathic clinic no na Krobea ya ma na eduro tupe baby okoye na no pɛ de nkro no wie no eduro awia oba faith na ma de eduro tupe fa de obi la cases ya ma no unim say ma na todo no atimi di aduane amako mo pese me ho hyehye no ne yehwe so e ma bio eto for the kan ni say wo jawe no tumi ka for bra faith homeopathic clinic wo de amo yawe no so anya say yen sasa yawe no wo tumi ka bra Kumasi Santasa hin makokobi 18 wa ye di dwuma Mondays to Saturdays anopa 8 ko say anwumre 4:30 5 o'clock about 4:30 na wo ye behwe wo enya say 4:30 na bonti ase apon ye behwe ko so bia be firi wo no okwa akra ye so tuo man tie ku janhye wo no ma takradi ye anaji police station ana kofodi ya Landry Managers Road Poly Junction bogo sufo nyina do woni che Old Aseda Clinic ana say Old Aseda Boga Abronsan no echi wope ti Krobea ye kase nyina ye numbers na edidi dwuma fama yen peke number ni sesia na frɛ wo de ofrɛ kra na ye Sunday kra na ye betwa odi na to Monday no papa 7 o'clock now is one screening sin so koso take advantage ne be screening ni pedia MTN number ni 0244 58 38 59 0244 58 38 59 ana yetigo line is 0275 96 94 14 0275 96 94 14 na yebeda wasipa yanso yada se na me de aminu ama no mo etie me na metu omofo say enche na Christmas break neba ma no mema na bebe fie munko steamy vagina steamer no and say do December on friend ya de jiade o yemfa momfanye wo munya binye say la say obi DJ ka o de beje do January o de ka na ba adwuma mu o de beje o betena so ko ye na papa ne be di weekends no o de beje o de aje o te ho twa de enti e ma no monke ka mo ho na monso monko yamo ho steamy monko steamy na nyoma nke kan nyoma ani yango ponhira mo mpanyufo e ba cha onti mpanyufo ya sorry adokotafo mienu ani ntini wono mo abinim de wada ma obefrese se ya na nkyire mu bia wuhia no Faith Homeopathic Clinic enron ketenketefo no yemfa nsomo eye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 unya fresa homa we ya Faith for ye beje so ye no bekasa de wonte ase no awie yi ye bekirem e de amawo na wie mi ankasa me ba me dehye ene made nyina ata eti woni panyini pa woda Twins Aluminium ano Twins Aluminium ewo Kumasi heya aboshen eti we Twins Aluminium a very good afternoon to you krachi ni madwuma pa nyankopon hira wate na onye okese ontutu woni omani nyina namo enso emfansie God bless you ma fidie ne na ha na mintwa me homra na ya mehwese Isaac Guma sabe uhia wo ba eye amamre wo ho emra wo ho ye wo kwan pia ye de faso enti adano amfa sa kwan ne so na kwada ni ko school na oban finhia nkono wada kidnap akwada no ebi na akwai kwaye boy bia ono kra ne friend say teacher ni Priscilla ni kro ne friend say wono so fa akra no ekroma esirema na ode ni ko yo esirem eno ono nso ede ne koye eye ya fra krachi ma ne ba ha sabe adofo mesramika o ensamfo no obedi ye obi anya bearmans ni obi a o krowe mu oja kromu ha obi anya bearmans ni obi a wudi umensam wo fi a obi fie wudura wuntumi nkodi sabensamfo ya ba mu ohunu okay wa kidnap ya kura abra wo ko school wo ne ko afedi ye ne do fa mramu a emra ne trawa na
ye wo ha muntie o wama obi afre se me ono ne lawyer aha dia na ahia mona mode lete akwakom ne yese an ye ne de akoma no ne firimram so ye bema e ma ne nko munim de si oba no ne lawyer na ka ho bedru me ne lawyer no se kwa be na afa so fa akura ne koye kire ne so akidnap ne wa ne ye ne ne ko she kanta back kosi o afa penipa no me belu kura ansana bibi wo hono mo be ka ayaka afa na abra ne sebubo nuam na ne nan woso ya hye no sesi aye ka se wakofa akura ne frisrem odna bre presla woni obi bewo wo ti asante mam maame ne ti asante mam ufrisrem eye no watama koda na fri ha no ode ne ko ne srem ho hwan na ekohwe no oba ne be ma na ewu nyo maame ne wo akoda no nyo papa bi ene wo akoda no sa suban we ya yenuanum sremfo bi no mo ye no munyai na nye subampa wo ti asante mam ha wo ti asante mam maame ne ti asante mam ha no ode ne mensem no ode asisi ba na chinchim ne nsa akoda mfie miensa ba akoge ya no no ton abrojo mai wono ne ba no kura de no wa 3 years ni kurutwa loto e wa edwo so wo wateta kwa akohwima akoda na firi maame nsam wo hwemu no a next bus ye ko sirem na ade akoda ne manen se yemfa oye nuoma adai adai wadi waya nioma nti wadi akora 3 years na koma ne ka anajo eme de akora ne ko sirem adai ono ye yire no kofa akora ne bra the next morning ka e ba na akora ne timu baby ubetumi o de bepa oye eya oba you have every right ba mesrel use the right channel use the right channel fa kwampane so sa wo fa kwampane so a asem ni ho twamena mentwa me homra apomode mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacies na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na medisi ye wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De medisi ye wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Efri na okrai. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina tinu bio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya utisi ye yo so the Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye
emre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichiri yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu enkran woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota feel ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Ora bra Dabia Sanopo Awio Anumero mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama wotimi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yibi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mwatira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne Getu edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se breko sisika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wɔmote bank in 1980 wɔmo adwuma penti wɔmo atre wɔmo nkwaba mu wɔmo anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔmo anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wɔmo di mu akotene ɛyie na wɔmo nyuma pa wɔmo ɛyɛ no ebi enie wɔmo gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔmo yɛ current account
savings account, susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Wamo AAB, Omo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, any amazing Yabosi, I'm the better Medumu, na Kwambe na Mefoso, and Sabekabi. Omoma salary workers loan, public and private nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many of your Mushisha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Shenimu. Anglaga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Suha. Post office no Echipe. Tafo, Omo Club 600, Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bay, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, so Omani Nursing Training College no, and Edi Enshe Enimu. Asante Mapo Municipal Edijai, Omo Bay Health Center no. Chechere, Afijako Abre, Omo Bay Police Station no. And Untisaya Frefra 050-1682-737 and 050-1617-924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Otec 102.9 FM, setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of four, Yadamase, Yakoya, Yaba. Asem Beba Dabi no, Ena Wasugusua, and there we are Wuti, and there we are all share Jumedi no live. And there we are Udide Enumere Santasi New Site, Edna Owo. And there we are Mami on fa Asem Beba Dabi Jumedi Niagrokra Enumeria or Santasi New Site. A very good afternoon to you, Memoaha, Mame. Yadasi a guru, Sadane dance wutie ye, Yankupun Shirao, na onyo kese. We did the Yaya, Oshima Manfrum, Edna Owo, na Bantama SDMU, Edna Owo. Yes, say, Enra, Nyasam Ketua, Utia, Sembeba de Bumedi pa. Yaya, Yankupun Shira said that Neda Unsuti and why. Sounds na Yasantua SHS headmistress. Mami, Yasuti pa into Yaks headmistress. And there we madam, a very good afternoon to you. Yadase, so Unsuti, Yankupun Shira. Sounds na Tasi Droba, what you say, did the Kwabna, a car registration number GW 7885-22. Kwabna Tasi Droba. Yes, we suit ya Asem Beba Dabi pa. Yankopon sha wate and there we somewhere be mu a mutie say no Yankopon enye mo kese. Na awodade mu nchi ankoma wo. Udin de adwoa adepa chewa bonsu bekwen. Duma na afo ena owo. Oba adepa wenya afeko edi aka onfie ho. Na wabusu nyina se eneye wa wodai osre tredi ampon shira na ho bambo ne nyinkyira ne nkwa husan se enkan. We are Volta Real Limited nso eya aso ya ensuo ne etuo adofo se wutie me na awie na wo pe woni e betumi atu nsuo na watu nsu papa e de amawa enhwa ba bia o edi krope na se fata se ba utrim eno ni Volta Real Limited e ba ni nsu tua se hoya nwam abuom afrom onom ne won fidipa onom ne wo emrantie wani ne wonimde ya ye de tunsuo onom betu ne kama de amawo enti wo pese otu wo fie ho wadwuma mu ho wo tunsuo no de aye ensu adwuma ne nyina no frɛ ye ni tunsu papa no emfamawo se wa man kwanchenfo bia betu na problem nso abemu a frɛ ye blowing pump insulation pump servicing any problem aba boho ni hu bia no ye besiesie ama ye kama kumasi ahodwo da aban ne main office ne wo obesunwan tachiman ne doma nyina nso a enkorabata no bi wa ha ye number ne hia je ba bia wo bia na ufie
wo Ghana ha owo wale du kura du ye be kwa akutu nsuo ne wo ho ne ye de amaw ye number ne ye 0244 299520 0244 299520 and 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta drill for ye bejo so ye no be kasa na ya kire nsemu nso de amaw na Awurade fie Herbal Center ye Dr. Mankwane da no se wo be kuma se kronumbo sie Red Park aha ne ye wo na muntie bibidro kroje na papa wode ye na adwuma wo se ba bi atokro da wo nipadua no bia no aduro bewura enti se wo ye obi a wanya haw ewo utimu a ono mo a ebetumi asemu yade no amawo eye Awurade fie Herbal Center enemu yade bi no akote emojabroso etwere yade esikyire yade osa na ha wo wuntirimu na twetwen wa ye mrempam ana wonsebuo mu na nkoyie wode bra krono mbosie Red Park na Awurade fie Herbal Center yemwawo ye number ne ye 0241 09 3915 and 0549 206633 and ya Bolivia Enterprise yansu ye Kumasi Sofo line alignment ye ne multi home no eni die nimhwe na wutie mi akwanya no aba ma one onua se enuane nura ye de san yade no nso betumi aba benyam sef chefa na wonhwe future life smart foods ye de san yade no vitamins ni minerals aduonum yensa ene wom amino acids edunkunu ne wom omega 3 inulin selenium energy protein ni nyina hye yaduane mu ma de ye kane se bra ba kire wo yade e ha mu kire yen ye ma waduane esan yeduro na di nentu yade ni mfiri wo so na mu ahoto ye number ye 0246 01 0150 and 0242 87 8090 na ahomka heat patch na wie ya ye ka say onipa da se ne awutie mie ye se 2025 embrion ense se ye de eyaw biara ewuram enunti me kanfo ahomka heat patch na me de amaw se ba bi eyaw ya wo nipadua mu sabre ya ye ka say de hia ne se obetena de atare ho asempo se wonsabuo mu ene wa ya si twa odwedwe a pa ahomka heat patch bi tetare ho pens ni nyina abekọ wapone waposo ya wo ya ba bi ya wo nipadua mu bia no de hia ne se obeti atare ube feel heat no ube say bold de ebo nyina no na eyi pins ne ko ebe yi akọ amwanyu ahoto na wo ba Genai pharmacy wo patase Afadio pharmacy wo bantama Coastal pharmacy wo adumpampa so Freddy Mens ne Lancer wo keu just Wendon pharmacy PFA e wata for say wa heba wasante mampon ubenya bi ye number ye 0248 509003 and 0536 645334 and the fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plasmos oniada sani awutie mie akwanya no aba ma one se unyanya Hepa Plus ni binomo ya mesre wada be bia ye ton ye duro Ghana mamu bia ni wom se ye pharmacy Herbal shop over the counter I mean bia ubenya Hepa Plus Pavi Plasmos ibi enwei ye wo bia nsuo enwei ye wo bia topaye na se wunya bi na se wono no mo a nokre me se wo se ebo nipadua na ho den ho ban enti yade ntumi mfa wo nhwe ho se wo yade a ho beto wo ntentem mo asuro ku yade de mato fom esikire yade ni emoja bruso nie wa ye kese abroso amasrade na dorewo wo ho a na nipadua de ba bi wo so emoja ntumi ni atrentwe yie me ka se ta fodunie hwe yie na yankotwitwa wo nso no antoatoa na sinyesini therefore nya yade pawo nonom Hepa Plus Pavi ene Plasmos wate se wate nkan teko waye mrempam ana infections na hawo a dwene nipadua na hoden ho kane de aka nyina ayi bonus ye wo Hepa Plus Pavi Plasmos ye kane mi ensabom friend de fearsome 3 yade suro kopedi tonom na beboa ye number nie bibi nie wonte ase a 0542 77 8572 and 059 1367898 and Simple Plus
phone so ho akade aso ye no ye nie me pa chao se ba phone ho akade de a ye din krope ne yebo eno ne Simple Plus no ono na afa to ne ho so se obema adehye wa bibremu ha enkanka ne Ghanafo use phone so ho akade a ye papa ye kan nipa bonefo adoso entu behwe ye ne namu nyina no ni omabone ya ne yeton unim se wo phone na anche ne sey ntem no efri charger phone a wokoto free sankofo bi ho mesrew se wo to charger phone charger na nya Simple Plus de ni bia mento say nti a meka e de akyerew ne se Simple Plus phone chargers no en na ye papa enti se wo pe Samsung charger wo pe iPhone Android phone bia ana yam kura de na nya Simple Plus de ni bia ento se wo pe phone battery mesraw se problem ba battery ho abehu ebehuhuru ebe pa wo screen no phone ne be say eye ni na phone udum nti da bia phone si charging mesraw anya papa wo battery na ehyem ne nye mentena ho memfo phone na na okwaye beto Simple Plus batteries ni bi phone bia wo use bia no ye wo Simple Plus battery wo ho o pe power bank say ye kama hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth any headset ebe chama wa eye Simple Plus de no phone covers iPad any protectors ni nyina ye de ni bia ye nioma ye ka ho asemi ubetumi abetu ni nyina bia koton ubetumi abeto ne nkronkonso na wonso de adidwuma wo phone ne ho na muntie wonni kumase ha na wo wa akiri kura na ubetumi afre yen wate ase waka nioma wo pe na wo de huskaba ye de nioma ne de abrew na wonso waton na wanya so mfaso ye de na ye wati ase ye wo kumase ade hyeman ye ne Dr. Caesar aso ye no edi animhwe na KJT anso wugina Dubai getu animu ho a opposite KJT Dubai getu abrosane ye wo no fobra first floor no ehwa na ye wo ye number nie unti bibi ase afre ye nsese ya na ye ne won kasa ye 0241 70 9636 I repeat 0241 709636 and 0244 590374 unya first akuma we ya Simple Plus for ye nie ye beje so ye no be kasa de wonti ase no ya kyeremu ama wo ena na bi ena de na bi go eba mixture ene ne capsules aba say no we yem yenu enantibom ensuo ne ho wa adaka kro na mu na topa ye ne hye na wunya say duro we bia wudi nsuo no be memene topa ye no enamu yade oso ye very stubborn na watete wa masese kwa bra ne oba mi afo aye ketekekekeke ho nsansa amoa ye mre kra wo mpam enioma nkoye minua ba enam yade yinti amansansa na age ojapade yesu aboso se bi nsuo bi enye papa bi gu enka bone nom ne ade nyina pie firi hoba enye papa wode e penana bi go heba mixture ene ne capsule so bi fa nsuo ne memene to paye no wawie ni padua mu yawo onsabuo mu enkoyi o ni nyina no ebekwa ma ho ato enue woko Misty Heba PFA Pharmacy Costa Pharmacy Apidank Heba Dani Heba ni Freddy Mens Fodjo Heba Asante bekwai ubenya bi ho Mr. Oben asinfosufo ubenya bi wone ho ena Constance Ankama Pharmacy wa asinfosu ho nso ubenya bi na bi number ni 0549 99 9253 0549 99 9253 unya fresa ahoma we ya wawie na wonim se sese ye ya ye kasei enuanom sabe bema ya ye kan sabe wo bema no ne ma wo ye bema wo enso ye kasei sabe edafom bem wada ni 2 minutes wonya bema wo ye gumema nim ase keka wo ho mesrew ena keka wo ho ne nso behwe na amanfo akofifa nu boni bi na ma wogina so yire nkyei saa wobi de akora anyo ne de akwa akotini ntirimu ama no behwe na bema no edafo mentumi nya hwe enti na wie yi ma ye nhwehwemu na mahunu se de ye very natural no bema se wo de yo na wogina so a e ma wo ho ye den saa ma ho to wo wie a wotumi da fom ma ho to wadwojo ho e de abiem wiase ani die mema ye die ewo mu ano no enso me ne wo kase wo de no won kase o prepare oba ne kura wo mfi kire se wo nya de
enti me kanfo kubi herbal powder ya asasu herbal center for akofa aba no me kanfo ma na awie onue me si se ye kuba nsu a sa powder yi bi gum na kanum na no se ensuo de na abenya sagum kanum nanom kokokura na wudi utumi de fra wo kanum di onua wo begina so you get what I mean weekends ne be ya ode ngia ko se ifia dai na wa jibidi akotwa weekends ne fe yo ne de ye se oba na ni beje na obema wasumdue fie e ma utumi da bra Otec FM hasisi ya be hwe Asem Beba Dabi before ubenya kubi herbal powder ni bi na wato wokwa posa herbal umrum Misty herbal ene blessed require ni nyina umrum benya bi ofa ata drug store we bu akwa Kofodia station ho ba bia Daviton aduane no ebi ho eno ofa ata drug store ba ko mfensi adankwa ame oba roma asore no ho nso bi ho wokwa asante be kwa ya afodwo herbal ho nso ubenya kubi herbal powder ni bi na mese wodi sagum kanum nanom say yade bi nso hawa wode anante a enkwa asasu herbal center so for asamoa say wode bra wode naduro bekaw de wokọ baabi anya yie no ahai ubenyiwa hoto stroke de wato form abra hernia ana kidney mu hawa bra oba kokoram cancer bema wona hawa bra wenya prostate enlargement ana yade rubber tum ana sichire yade ana enam yade bia so for asamoa beboa wate so for number nie 0243 50 5775 0243 50 5775 unya fresa homa we ya ye bejo so no wakasa ya kirensemu ama won so ho ato good awiai enkomo aye bo awurai asem a ode abetu ye nimu sebe eye nkwada asem na ne ba de nka wo be ma kura de waye ho amamre kura no wode kwa wontumi mfa nko wo saa kwan ne so na wa wo nkoye ho amamre sebe wo yesrimni wa wote amamre ni amane ase na ode oba be fa saa kwan we so akwada ayenye ne ho amamre wa utumi de ba force be kidnap akwada no edni ko hyedu adai enti jataba frɛ Isaac Guma enu obusa no se krache adai die na abenti amo ayesa o se oyere wo ko school na mehia no kwan so de bae akwala no unim ba bia na ote ana menim ho so no on pese ba fa akwala no fama de mama na on pese o me de ba mama ya o de ba mama ya se me hu ma de amafa na en su enkyira se ma wia ntina ma ye sa nti ekwan se so na fa so fa akwala de unim se de o ye na kidnapping na wa ye e o mremu enya kwa so se ye ne sa wa na de ona ma na ye ne ba wonya gana ni enya mira se da ho se ma ye sa se ne de oba na pe ya settle bia me nya se me ndimi hwe no kasisi an ma pon aduma se no kuba ke na kama ye momre na kama ba hand dai tab dem kura na wotin na kama ba hand dai de be ya de asumdue be bre wo no e wo kwan a enkoye amane ye wa ban mu no fa akora ne bre fie na fa ekwan paso na fa akora ba men nye se wa wo de wo tumi kuria akora de nako mesira o me soma o me pet dia be kan o bobefu eno no sisi abi bia du no eno no yantimi ye ne sa bi mo o mu pe a o ba de pe a na ma ye no ho ade na o batina fie o pe a na o ba by force aware ye by force o so o pe o tawa ma busiano yes on pe ye ye on pe na ma koya akora no momre na be ye o no so on pe me kura me hia no bi o ya won enti fakora ne bra na koya mamre no na ji afala no misrawa momre ni ye nyame di be hwebe yes 2017 pinne ade skawa dino be 100 million this year 57 million o do ziga ba na on pe na ma hwe na adwuma ma na awie na akwara so me sama ne nkyekye no no pe asa na ade na ma hwe na ade ana obanu mun ka kiyan sai waya jimi fo o mana ni na enu no di akira ende so buma tum enu je buma na isa de no na me sa sura na buma when you broken heart on o say when you broken heart ana me da ho clear why you not to us one was there be
koye no ha de na wontumi nkoye a wakowi akora na gyanen akomu we masa eno kura me pe no ho ne wo hwea this year 57 million na masa no wo hwea ka me no ka kala wa fan hwe oba masa me se metimi di 1 week nyesi ka metim di aye no ho ade nti wo hu man ka se police abedem police bedem se sai ada mi ma ho bi dana yo na me surana sawa akola ndi mun ka kira mbana se ope o mbra shina me no hwade o mpe o ma ko na me ya akola mo mbre eno police bedem na di asem na me sure na wari by force dey we ka dey go mbra ne hwade ena me kanu wanjai onu se o mpe na me su me pen bi yo ba o ma ko na me ya akola mo mbre mana na me fa me ba akini ba wi me ya mo mbre na me fa me pa pa ne bra na e be fa sa ma mbre kwa na so na fa je o ni di gise police na o kan na be ejuma ni ya kimi atum simple na yo ti nsa kwa inside yo masa wo ti ka sampo enu na wo force me enu di enye juma bi yo yate ya o men pese wo check yes na me kan ni na abira me bi no ada de na kire se me o aka kire se me kwai no hade na man kwai okay atie for nti Isaac Guma ya jataba ne kasaye osige wa bone ho ka 56 million 57 million now obedi say 9 years as I say hey deal enti say o pese yankwaji 57 million in famana ansana or the akran well okay abani say dia na mo no motu afa ho kana minti na na ma yencheti for na mama kwa babra se no bede bisi good ba ye no I say ayemra nti ye ne baby right in jurisdiction awo no okay ye ne as command pon police commander Kambum ama omadi ho dwuma yakwa ye report no ha oma send signal ya call baby awrai police for ne wono omo say awrai kura de mane ma omo akwa gye akwara no e de naba ama asumdwe aba nti oma mo brebi ebre no so a omo de ama police for no omo de akwara no ene be ma ni na beba no ma beto aso afia beda se babedwa for wa ha Dr. Dawood enso ewa ha na nawie yi ne ba no Shadrack na wabedri Shadrack akwaba majoso nana ya ma ya konso wate ise ya ka say adofo ni adehye Shadrack ne papa efri ochia mi kofi ngwa nana ngwa wefrim ya nyankopon ya adoma memene da bosomi ya yesi mi 15th November ana meboa sure nana 15th eni ekoye ye no Bonsunkwanta Town Park nti kwatwa wo ye nim right ya bako se Bonsunkwanta be kai Bonsunkwanta Jatokrom misiwo Jatokrom me kwoluma che eyakura jidim go denjam nana ese ne onko akati so sa akati so kwa so na me na mu machino wesi nana machini minam kokomu free denjam ba bedru oluma che kura ho na main road na kwa akati no eda it's true enti yama yakonso yama yako arofo ni adehye enti nyankopon ya adoma on the 15th of November yabekwa akobwa Dr. Dawood Bey Shadrack na ne papa watumi akata nechi krakra aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadi no masogusu amutie na wiye nso mo hwema me mo hwe nso enti Facebook and YouTube ni so nyina no dem ya sisi aye ka say nana boadu mahu akra wonso wo so live ya enawie o monitor yen osi akra ya Krobea Asante chia no wabedwafo ni nyina nso fa mame na chia miami lovely name KKB chia ono nso mame nana boadu mate eburu meda sinsu eburu atada nkwa wonso wo fufuo mehu se wonso wo YouTube ne so a wo monitor yen
ata nyankopɔn nya okese wate ɔse akra Krobea na awie yi me nso meka ho na mia menua ba odeshi wo nso wo krofrom ha na kwasi ademan ho na awie odeshi a very good afternoon to you and ye Shadrach wadawroma awie yi fayenwura Dawood Herbal Hospital ye ntie de wo ho but I say nana ma yemfa kwanya so na yenchi ahwefo na atifo nyina na madawase so mwa ifibra ihia ebepem ne na eguso awoye mame awrade man kwatenten ami ono otim na bibia nkoye emfa ma ya brabom ami said o kan ye no nyame adoma I think Saturday coming in 2 weeks. Yeah. Me there be now what you mean. Yes. Good. Not time now so. Sure. Akra be san ko sefi. You be ko sefi. But that's that. Dawood Herbal Hospital and na ote Kasabre. You can't Dawood Herbal Hospital. There am amuni me dada. Na edru fie da bia na ya be kan je ehim. Sure. Akra na onim say openi bi o say watena Germany be say 25 years. In fear duonum. Yes, 25 years German burger. Waba Ghana say baby a wedru no be home. Onim de besi. No na busuam no sebi yentu kwan nko wun ka ho. Yes. Enti waba Ghana. Na papa ne say ade a ha no be say 18 years nie. Enfie du nwotwe no experiences ade no. Nana o say ono oba anase na yere have sex a omo hie mu ompa so a ne yam hye na ne ho adwodwo o say nam so ma ne fa ne yere chi no try ahwe because no nim say bia a spiritual connotation bi na spirit bi didi achi wa fa ma hodo be de ho ne yam hye na ade na adwo o say Germany ya akọ specialist ahodo ho enu a wato ene ho ade na enye easy na oti Asem Beba Dabi dwumedie pa so sha ase fulo mu ache wow eti oba Ghana e no say dako Beba Dawood Herbal Hospital said ya ye ka say apagya no ono watena bruchira che ntia bibidro de ono ananum to yo ono de bibidro de enso ni gidie si ni pesa wamra good na de a papa na mu se oba ya doctor eye labs ye bibia wie e kan de ha no se in fact doctor kan ye o hwe ni wie o ko na ni 3 months ne no because o hwe akesefo e wo Germany hospitals akese adana wako na oba Ghana bibidra ono na ni nye ho na no ebe nde akura papa ne se wa fere obefere o se wa fere yeah o fred doctor say doctor ma fere o. And the doctor say, "A German burger whiny, a day." Also, doctor, German burger ni. I said, "Doctor, who drew?" Wow, Akra, mine is say, "A peja na ya ye ba ni ye ka ho asem no." I say, "Ye mfa ma e ma ne mro 3 mienu." The doctor the man no say okodru fie no nim say adru no enye adwuma hwe enti said ye kire ne say onfa no mpo no ofa bro so yo I say doctor anaju idie me ho kire me papa oba do so ni ho wow nana ye ka kosi say papa ne say obedi ye ho adanse ye ba bi obedru bi obeka ye ho asem emema bi bre e wa brabom na mine ka ne nsem wa na ekowie say aseda no de mayen sure say nyame nam ye so ene sa de no ene ye frɛ no kadwo me bi frɛ no kadwo a yare ba mema bebre afa ne say ye honhum mu one oba ne have affair na ne yem hye na ne ho adwodwo mema bebre fesi sa de no obi a woti Otec FM ade umfie no wadi saying sa de no wahunu bi eguso ekoso wayi nura ana wadwen ye o say ye sunsum honhum ade a Dawood Herbal Hospital say bomodin abra ye hospital no okuma se dwuso ye wo krapa Metro FM wa good ye adwuma joda kosi memenda baby a wuti Otec FM mo am monitor wo social media bia no what the friend Dr. Dawood number no ye 0244 64 37 0244 64 37 oye bema na wutie yen anasa wo hwe sabre na wo haw nyina ne say ye mema sam a daddy to anamon bra good yenim de eka sure
yenim de ye ka sisi a sure on say e mema ni bi wo ho a bema ni bema enye yize say bema asem beto na obekirichiri mu akire nkrofo dabi o because bema ni buafu age nyame yeah nyame ne bema buafu sure enti ye papa nom bebre na wo ho a sabi wonum mema asem tin akra ye de aye nsanom and then nansa na me program bi or one of the media houses na otie papa na nsem a wo kan ne sabi ne bema ewu oso oba wo ne na bre wabo oba ne wabrabom oba ne so ntumi oja no hokoi na wo se anu nti sebi ohwede wa watorope na nsana ye na de tue nsanom o de betue untie sai obi a no kwa asore kese bi a mempese mebodin a no ye cupcakes wate ase isi asafo na yi ne ye chese ni suban nti ye tu ne fo a nana onfa na ohwede we ni tirinwi awo nipa mobo nana enti be ma bi a wutie dadi obe ma wu emfie du obe ma na to fom emfie num emfa won ni emfie dudu a atofom da wo de ba hospital say ye haban nubna na ye be kan abom keke ebe peja akra I tell you emfa won ni emfie dudu e wadi sure bra Dr. Dawood ho na be ma te ase a ne be ma nwu no kre obi adi 90 years ne be ma ahoden wom se obi a wadi 20 years hi akra guys na 88 sabre ye besre mu a mo fra doctor me be ma na fon me pedra be ma na ye kese apaja na ba good brother would ba hospital and na de enije wo mu ne say ye hospital anya sa wo ba ya doctor me be ma na ye say na ya ma wa apaja no e wo say ye nhwehwe mu sure because bibi nsikwa ansana bibi beto chema woni pedua na e wo yade bi akofa aba enti wonya bedru da wo de ba hospital enti na bre bia no be ma bia frɛ se opesa adru no bi ye se bra ni enya nhwehwɛ mu ye huna de kode good akra wo ba nso ne yenya ye nhwehwɛ mu ne ye huna de kode na ye de adru no ma na ye de pagya na tato sure eno na doctor da wa ahomachi 2 am ne ye frefre number ne ye 0244 88 64 37 0244 88 64 37 afi ya papa no ma omo prostrate problem abamu be ma bia no aya na arehosem ba ko ne se unyina na o prostrate na ha wo bam de sebi ma bebre ya sha omo rubber but I would about hospital say and found rubber in fear do I shall rubber wow so prostrate ni mu bia to the extent say sebi o wodwo so a wo hunu a na ya sha rubber obi o ha ya sha no catheter na ya sha na ya yi but still brother would about hospital ba ye be treat you am ya yi catheter na ye be treat a wa obedwo so kama obi nso de no otisa dwonso de na kra obechema obegina okakra bi na aba okotena ase ya na dwonso na san de no eno nso okogina ochema ansa na kakra ba bra o prostrate no say mu abie say kro na abam okọ hospital doctor say de adro ndisi ye show rubber da would eba hospital so ba ye show rubber but nyame abonu bna ne nhaba made amayen ohwe Ezekiel 47:12b ose na aduana ba be ye aduane na haban na ye duro enti said ye nyame abo abibiduro amaye no eno ne yeguso e de ye adwuma o Dawood eba hospital to gidi anamo na bra na oba nyame nam ye so adanse a ye di no daddy oba ma no ya show rubber na sebi obi di ye no areho se ekoda wo ne obi timi fro passenger car akra ba bia okobia na okra kane ho areho the last time I be by na all kind of asem no usu as a doctor metu we me ferry ade pa baby oti wo yeni munyamfo asem bia ba na so obi to ne pono bi social gathering bia eto ye nsafre no no an yonko pa ba ware a ye de na ye special guest akra edru so na papa yi wentimi anko all kind of asem ba nyamiantom ene ye treating am na ye okay onya na hoto yeah we abibidro ye adwuma o sure nana abibidro ye adwuma enti ye papa no a etie yen wo ye oba nso na wo ho ye den ama menua ba brother would eba hospital okay ye fibroid na si awo no ho kwan ye nam yare ana se ye kase oba bi wo ho ana sebio ebi ana hawo a wo nyina no se onya problem ni nsabuo mu but one sheda anhwe entreat enti oba da would eba hospital ye say aside oba sebi wetwa bra okay ana oba yade bi nti
only would ye na would ye, and I intime M1. Okay. But aside sign pakuo me nui, say when you're 50 plus, now da subun sankwan dia. Obewo, akra. Obewa manapa home. Yeah. That Eba Hospital. Good. A man be brave, will be her friend, no shoot phone so, and to him, Obana, doctor, Utimitre cry, it will be food. Say, Yamea don't have VI cover. The Panobano was there, no reaction, nobody was crying. Bominom Badubio. But I said, and I said 244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Nana nya no nkwa na yehwe but yade ahodo bia enem yare ya eni atu ati sei ama bebre guys ni mpo na ya omo de emobo eye etena ne ho cha oboza ne be ma na efon na eye ketekete na esa ma hoɔden na ewo mu no ekofom na ikum no sure ema bebre awo a eho ayeden ama omo efri nem yare ni nyina ne so obetu anamo aba wa wo syphilis gonorrhea ana chlamydia panie ba still ohun say infection na da so ho oba da wo de ba hospital ye bemu ye nhwehwemu ni ehunu a ye bemu wadru a wonom ekomoje ne mo ebekum bacteria na ewo mu nyina na afi why free na bibia e kama eni yare nko a ne ye nhwe wo ho enti ba bia wo ti Otec 1029Fm na se wo hwe ye free bia no faka besi kumase ye wadwe so krapa Metro FM abrosan no mu ho a edwoda kosi memenda na ye ye adwuma esrew ye oba no pa no nso no aba anwumre nunum na yewie adwumadie kwasi da enke adwumadie ho Dawood ontime ne topae nana eguso adanse ne ye more ewo ano de enti wosisi okotodwe waposo obi onante kakra ye papa nom ne ye maame no mum fie na kwa anim kakra no onante a wokọ kakra na wagina ne to asintine ne twen ne sisi no na etwetwe no obo se obi onne nan no timi etitiri jiso wagina wo kakra ansa no watime to step obi a wotie Dawood ontime ne topae ye se topae na to nkun ne kan sure enti wo do ontime ne be stressa ba bia ye titiri na usisi na ye wo ya na wanom topae no me ensa no pa yes enwumre oya painful a enye mma wo oba wo ma akodadofo capsules na enye mma akoda ni 13 years enye mma no number ni bi 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0201 68 17 17 0201 68 17 na asumdwe nka ye nyina medasi ebru adofo Shadrach efri Dawood Herbal Hospital ena wiye wa besom adofo de mekane se nokoreka ewo wo no mo kasam mi ankasa mani ya gani stroke yade SD asafum ye koda ho ase onue entna hona yade nkun ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom no saada anu emu okwa Dr. Beboao ena wiei Osipes Enterprise for nyankopon hyira mo onya mo kese mo na mo de perfumes apapa abedwaso ope Assad ope Polo Club de Nude ope Mitlot any other perfume brands are eye Osipes Enterprise na benya bie papa waha ebo ne dafom ope slippers ma ne mema de a ubenya papa no waha Adidas Nike Gucci Hermes Versace other brands ni nyina ye tobi bra kejetia inside kejetia Dubai police station na wo kejetia Dubai ne nchen ehwa na ye wo betu bi koton beto ne nkronko kodi udwuma ya number ne ye 0249 23 8370 and 050 252 0634 na digital herbal for and a grow fine herbal tonic naba oni ada sani se wunya grow fine herbal tonic ibi na wono no mo a eduro ne ye pa wanumu ato na wuntumi ni dia waduro nie tititi ya wo so duro anadwo a wuntumi na asore ya no pa na honam ya umre wonsabuo munye kona koto grow fine
wohyia yɛ car na atobi baabi ato aduro biara no wotɔ grow fine na wo yare ma ho tɔ wo ntem yɛ number yɛ 0244 59 6530 0244 59 6530 Abapa Mall the biggest online shop in Ghana. Oniatena ofie mi anidwa odi onioma bi a wo hia bi a download the app no Abapa Mall na wo wura mu a ade biara ehia onipa dasani no yeton bi ha de hia so be download the app no order de wo petuaka ne mfa wa de mra ye nationwide delivery. Abapa portable washing machine enu 4 million eye 399 Ghana cedi. Adie bi a uhia phone, laptop, fan, TV, air condition, edien kitchen nioma ye yusu nyina, entade nioma ye di nua na ye ni nyina ye tobi. Abapa Mall. Uniphone na de be download the app na je number for ye kan de wo pe. Ye mo ne bo nche otuaka ne mfa wa de mra. Number ne ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and a 3P garlic mixture no yadro na Piwak natural health for na this adru yaba so onya bi na nonom na all the time why you weak a ebe ye free ho yawo a wotie wo nipadua mu no ebekọ onum sa adru we ye ma power for your daily activities enti wa wo pressure nyina ye wo cholesterol wosoro we immune system nim function ye to de bi kura no ahoho no waposo ye oya nom 3P garlic mixture na emwa baby atu adru bia akwa kasa me pe 3P your number is 0248 92 8824 and 0201 000021 na kwadwo reko Royal Enterprise okrasi ni aduru awade aba na aduru ni yo reko heba mixture aduru na aduru se sisi yade pa na tewo a hawo sabi womenses na twa koko binie pressure binie infections ya dokro wontri mu twetwen ana wa ye mrempam a eya pereko heba mixture bi na aduru ni beboa baby atu aduru bi akwa abenya bi oba Otec finfi ahwehwe reko a eja ako a ubenya bi your number is 0244 47 0067 fresh ahumani amwa eja kwa me nana fatre nana me dase bayan chia tiefo nyina mo bibi mo muti akira fitafo mam se bigi woni ne master amuti e pa nana yanka hu se emra wo mayimu na nipa sunti a ye emra na emra twa bibia mu hwe abrantie zuma wudguru ni friends guma of abaye sapofunu office na adwini wo fo mama so kan no voice ni mukura ose sebe mesra me kan ono ka kira baye se wajimi awo sana tie nka wonyimi ya ukohemu na onya 3 million na waba na obedada ne se oh me ba be ware o me be ye ho ade entigi 3 million yi na fa hye wo ho na uwie a wosepe ne ho be se boso me be mienu a o se akosire mu no okwa na waka asia me na me ko no se be se hu me bi ma me sere me ka o na wakasa na aprapra no to na okọ enti okoye na adwuma nyina wie a na afi wasan ba asa be si azure so e wo asa sebi impress akwase ani ti a na agura agu abraye hu se de awuye ubu me kwase a eni ti me nye sa de ni biem no wahu de akosi sebi akola no wo mfie nkono sa wote na eyeye na mmom eya afamara kwanso fa kwantene ni sa tie wontimi nkotete kwanso abrakura akola ni ko school na wakoso ne nsa de na command ka se kan fa ni ko sirem wo wia no eya obade na so kwan afa so a wo de ni ko sirem wo wia ye nya de sa na uti a wo se de aye de police na bebem we se abre wo se bi no mransa chini wia na wo se esuo na wa ye mobbo ya ye mobbo Ghana ya ye mobbo tutu mo se na wa ye mobbo tutu hwe kwan afọ so ko chia wo ko chia akura yi ma me adwara ne ba siesie no kama se akura no nko school okote kwan so ono asan kan ayinim o se me okote kwan so no che wa school na mako fa wakọ school na akọfa na wo na mra so mu a o de ne beba hwe obata won se wakasa na no ni tete o se wakọ to akora no we ho no ne ho nyina tutu akuru se bi wo ye Lazarus o ye oba o na ne yem hye ni se odi fie du ba ko pe anhwe ya ya pushi ni kwa wa
na se bi na wo ka bi ayi adwo kwa no so wo hu se ba ku di obi atia wo de wasa nyim no e na ho no so kura na mesrɛ mi ko e ho no kwa no heke no san wo fam se akura ba ya woni mi ho hwe we se bi na mo ase kura ni si be ye ne din ne ekonyim na obi konyim na obeye den good obi konyim na sa bra wo hu na me o se si na wonyima ahusesi e ben pa no enti se ya mo de ade ne betata ne sa se do kai na de no ma bi afrafe wo ka hwe kira kura na kura won ti ase fie du ba ko ba de ma ware emra o Ghana ha won ka hu se emra e wo Ghana ha na se emra ne nchewa o se emra ni Ghana na so mu a ahwe abaka sa ya mo bododo ndeda se eja onyame wo ho hebafo basenro na won mo de abadwa so mesrew se wunya bi ento ya eya pibito na wunya bi a ebeboa wo basa heba ointment no eduro ne ye pa obatan fa bi twitwi akwada no oni asabra to nkwanta pai asramentos pampers rashes eni ahohye ebi nka akwada no wo panyini kakaje ese wonsa na onan mo yere beko honam kankan ye wo so fasras wa motuam yawo eba onipadua miemfa ntwetwe obedama ho ato ebeye ni nyina mawo na basa heba capsules ne nso se yafunu yade bi pa won so e ka ne ho anefie gya adumu a wodie nie wonsabuo munya tobi be ma waye mre yeso cholesterol wo so na infections na hawa to basa heba capsules no bi na be ma asumdua befie ho oba KNG Dani Heba Colinac PFA Habme Freddie Mens any baby etu no bia basa no pay ubenya bi e ya afre yen wo 0244 267725 obo simamiensa yo akra me da se on se ye nuanu muslim for amasade we aye binom de menka ne service e bia ene no nipa bebre asesa e wo niema bi mu on se wo mani bre akwada ne chain ye di titiri mema no on se wo mo adwen ne se anaso wo mamamre ne se wo a wo ye bema ne dia ndie sa anso wo ye bema ne dia ne no ana da wo mutirim na mom sa akwada no bedi ye ana oni ye no de emfa wo mo do ebinom sa na wo mtie nanso yen kai hu se akwada ne wo wa na enkyere se akwada no ewo se wo seye so wo no enti se ekoba ne sa no a na we mu nyina ba ye medie enti se kwan bia so no ewo se wo tena mi mabusu ya nchen efiri se wonim se wo fa akwada ne wo de ne kwatena kumase ba bia wo no wa awure beka so oba abeje ne ba na emu mo de ne kwasire mu dia na amamre na ya adwuma wo ho ba ko ye ka che ni anka se wo maame emra ne se ba bia wo se maame ne papa tena na ho na wo sa akwada ne tena o se eho no mo na mede ne ko no oba na abusuafo wo ho na me so me abusuafo ne se akoye pe ba yen kan hu se akwada ne ye wo dia na emom ye die ne hia ene se nke yenso akan ya na asante yenso asante yenso ye wo a eye ma ne dia edigi yenso ye wo ya akwada ne so akwada na ka oba na te no na ode ne ko ne maame abusuafie ye de nya de kro no a eno se ye no mo tra ma akwada ne nyini na japade obekoye ene ne mo obekoye na bi wakoye no ne maame kro akwada no nyini na so obeye bibia ma ne maame a untimi nsi ne kwan enti akwada ne ye die ne ma ne hia ye na wo munyai se ye ya se atema akwada ne de ne kosirem yatema akwada ne de ne kosirem se mum ye no mutisirem na akwada ne te wa ame enya me nwanwa na ame efize ho na mutie enti won so te wo bi a eno ano no se be ye no ye bi no ne ya maame ne ya papa nyina ya wo ye gu nkurase na so se ye nyiri ye no enyame aboa ya firi ho ensai hwese nipa betena kurase anase se bi esirem eno kura wo sene wani te unya kurase ye na benya kuromu de ka ho a ubi ti de otena kuromu no eboa pa enti ka bibia ensi kwan na mmom wo mo de ne akwala ne ye die no ehia wo mo so obeba be ma na busuo mu na no nko ano omo tirim po eno na meni wo no mo anya adwen eye san so a ema ho kire no eye mo etoa so because baby a odi akwala na kwotena no hwese wo ka okoye sebe ne ho atutu akuro hwe ne ma bi a ha ase a ekọ no wa yetum endi akwala we nyame amoa na se mfie dumienu ni ade ko ye ne ko mo be ma na wo ono so ne kwotena wo ho a de ba so bo akowo aho kire kro no akwada ne fam no sa na ne ba no to be fam yatim awura we mfie dunsia no ono se omo be daada no na amamre ma akwan ene wo kogya kwan no omo chi no ene omo de ko mfie dunsia enye ono na ne na mu na sa bi de watima sun adwuma hwe aho kire a wa fam
enti ka saa bi de wohunu nyansa sɛ me brɛ ma anko school enti me so me ba me ma ne mmerɛ te sɛ me no bɛɛ ma ne sɛ wɔn kɔ brɛ nkyɛn de wɔn kora brɛ okay sɛ wɔkɔ dɛ ne wɔte na awofoɔ nkyɛn wɔn nso de yɛbɛtam na kɔ akɔma enipa foforɔ ɛwɔ kurase abusuafoɔ saa de ne nyɛ saa na ahokyerɛ ne toa so momma yɛ nkwadaa ne yɛ mɛɛma ne deɛ siremfoɔ yɛ gidi ba momma ɛyɛ deɛ yɛma yɛ die na kwadaa ne yɛ die no ehia yɛ kane yɛmusa sɛ he na kwadaa ne tena daakye ne yɛ die ɛbɛba sabe mesrɛ me ka o ɛnkane ɛna ne siremfoɔ ɛgye sɛ nkwadaa no efisem na wabɛyɛ paa paa na mɛɛma ne twe trog na yɛ sɛ ɛna atwa mu ɛna yɛ man panini ɛne ama mpanimfoɔ bebree wɔ hɔ a wɔn sabe animdifoɔ bebree hɔ a wɔn firi sire mu a saa bere wɔn nyame ɛnam adesua so apagya wɔn mo mo yɛhwɛ yɛn no ne yɛnya tete nsɛm ne sabe yɛbɛka nantwie so yɛbɛtwa nkofie ɛne yɛbɛtwe afunu mu no ɛno nko a ne wɔyɛ tiri mu no ɛno atwam meda asie bro ɛne wadwe nkyerɛ sabe fa o de yɛ adwuma a ɛbɛboa wo dwena kwadaa ne ho ma kwadaa ne yie yo hia wo papa bia na koma so ade ne sɛ baabi a maduri me ba ntra me ɛyɛ papa mpaibɔ na wo de ɔyɛ papa na sɛ be wo nwene saa wonyɛ papa woyɛ papa bɔne o pesa wo ba mrɛ ensene wa woyɛ papa bɔne bere wo mogyani ma kwadaa no ɔntra wo na bɛboa wa ankasa wo daakye awura enti sɛ ne yɛ ayɔ no no yɛ ne saa ne ata akyiri na posi atwe no ne mmara na yɛ adwuma na deɛ nti ɔbɛkɛdnape akwadaa ne kɔɔyɛ no yɛmfa ne mfiri duu ne yɛmfa ne mmara na yɛnhu